Mema obi biara kye ma obi biara akɔ aba de ba Emergency Ghana TV so. Na nnɛ yi, abaayewa bi a ne maame ateetee no ara ma esi ade ɔne obi kunu akɔ akɔnyem a bere a no ɛnhwɛ akora no ho ɔde no aba TV so. Ae, ɛne obi nso a wakɔ aburokyire akɔ akɔsam n'anim mfifire ara de sika abrɛ abusuafoɔ sɛ wɔmfa nto wɔn mma no, wɔnsie mma no. Na ɛkyerɛ bi nnɛ nkoasɛm bi nti, ae, a maame no nso abusua no ayɛ sika no basaa, abusua no ayɛ sika ne sika no basaa, na kyerɛ sɛ ɛno nso akɔ akɔyɛ nsɛm bebree a abusua mempɛ sɛ mɛka mu nsɛm bebree, mesrɛ sɛ wobɛhwɛ video no na woahu ɛkwan a ɛfaa so anaasɛ deɛ nti a abusua yi ayɛ maame yi saa, ɛne maame a ɔno nso aha ne bɛ yi ama yi sɛ ɔno bi ɔne obi kunu nso akɔ akɔnyem a ɛno nso ɔnhwɛ akwadaa no, wodeɛ hwɛ video no. Nea ɛkɔba mu wɔ nsɛm mmienu mmiɛnsa bi a mɛyɛ dɛ mɛka de atoa so ama wo. Hwɛ video no. Ɔba pɛ mma. Me a megye di. Kakra nso a woboa ano nso a ɛbɛsa kɔ abɔntene. Wohu nyɛnko dɔ biako yɛ. Ɛna mpakyɛ awia yi. Epaakyɛ ma awia yi deɛ bɔkɔɔ. Epaakyɛ o me ba wɔ nkaawia mmam. Ɔwɔ me maame panyini hɔ. Metee ara ne megyaa me kunu ne me mma hɔ kɔɔ Daatano Kosomkodi pa. Metee ara ne sɛ me babaayaa no, me sista baako a megyaa me mma no hɔ maa no, ɔfrɛ me, Felicia, me sista, ɔse bra. Na mese ataa adɛn? Ɔse bra na Gifty anyam. Ɛna mese ah, ne Gifty deɛ sɛ ɔwɔ maame, ɔse ah, wo maame de no aba sɛ Gifty nyam. Ɛsɛ bɛma na menteɛ no. Ɛnyɛ bɛrima ne ba, ɛyɛ abanoma. Me kunu no gye akwadaa no fɛ so ne akwadaa no tenae. Menya abosom ba mmienu ne naawɔtwe mebɛto akwadaa. Mebaeɛ ampa bɛrima akwadaa no nyem. Ɛna mobisa sɛ Gift wo kunu ne hwan? Ɔse me kunu no de Sebɔ. Ɛna mese ah Sebɔ deɛ ne sɛn? Ɛna mebusaa me kunu na me kunu se ae saa na wo maame de ba ɔse ne kunu no din de Sebɔ. Ɛna mese yoo. Wakɔ mo wɔfa hɔ no ɔse ae yɛakɔ wɔfa hɔ ɛna mekɔ mo wɔfa mo wɔfa se ae asɛm a maame bɛkaeɛ no ɛna me ne madamfo no kɔɔ me kunu hɔ akwadaa no papa hɔ yɛkɔeɛ a ɔse ae ne ba no adidi no atɛm nti wonka saa asɛm no ho hwee ɛna mepa bɛma no kyɛw ne maame wɔ hɔ ne yere wɔ hɔ na mepaa ne kyɛw na me ne ataa no ɛbɛɛ fie nti ɛbaeɛ no ɛna meyɛ din na mekɔ mo wɔfa na mo wɔfa se ɔyale na kooko ayɛ no Nti wɔda dɛm na ɔse saa ɛteɛ deɛ mene me nua bɛɛma baako yɛfrɛ no Ambɔfo mene no nkɔ saa kuro no so boy akwadaa no nso ɔte kuro no so nti ɔnim yam na mene ɛda bosome nson na da ɛtɔ so nsia na mene Ambɔfo no kɔɔ kuro mu hɔ ma yɛkɔɔ kuro mu hɔ a afei yɛkɔ me maame no na ɔse menkɔ gyamena no fie yɛkɔ ma me yɛkyinikyinikyini yɛhunu gyamena no wokɔ a yɛse ne bɛɛ mu wɔ hɔ wokɔ a yɛso wɔ hɔ wobɛduru a yɛso ɔni hɔ ah nti mekɔ mprɛnsa deɛ ɛtɔ so mprɛnsa mese gyamena Sɛ Gyamena nsaseboa no so wamma ameyi ne ho adi ankyerɛ Gifty maame a, mede me kurom nsuo bɛbɔ no dua na mede antoa nso aka ho. Enti ɛma mmoa no se, Gifty maame nya aboterɛ. Na mese, Yɛ sɛ menya aboterɛ. Akora 17 years a ɔkɔ sukuu gya P6 na sɛ Gyamena nso ɔnna anyɛmode a, ɛna ɛkwan biara so ɔmmɛkyerɛ me. Na maame no ma yɛbɛɛ fie. Enti yɛbɛɛ fie no, na yɛ akra na ne wɔfa no frɛɛ yɛ sɛ, Aunty mommrɛ o, na yɛso aba. Yɛkɔeɛ a yɛse wasan afa ayɛ sin, ayɛ wɔ dɔgye dɔgye. Ɛna ɔmaame, yɛkɔɔ maame nua baako hɔ na meboa no amaneɛ sɛdeɛ meka yi, ɛna mese, Aunty, Gyamena ne me ba no na anyem, mote koraa monim. Enti sɛ Gyamena no amma ammɛyi ne ho adi, yɛse boa no. Sɛ ɔammɛyi no ho adi, na sɛ ɔwɔ sɛ ɔde no bɛdi adze a, ɔmbɛka nyinsɛn no ho hwee di a, nna mede me kurom nsuo ne antoa bɛbɔ ndua na maame no nya aboterɛ. Ntsi ɛyɛ kakra no na wɔfa no san frɛ no, nna ɔse owɔ he? Nna ɔse meeba. Ntsi yɛne maame no nyinaa san kɔɔ ne wɔfa no fie hɔ. Yɛgyinagyina hɔ ara na yɛhwɛ sɛ n'anim nie. Ɛna me maame se bɔe no na ɛba no. Ɛna mese bɔe no a ɔne Gift nyem no ɔnie? Ɛna mese ae, na ɔbae. Ɛna mese Sebɔ, wo na ɔne Gift nyem no? Ɔse ae. Ɛna na ɔfa no sɛ momma no ntena ase. Mpo na akonnwa bi nni hɔ, nti yɛn nyinaa gyinagyina hɔ. Ɛna yɛbisaa no na ɔse a ɔgye too mu sɛ ɔno. Nti ma lɔre fɛ koraa a yɛde ba no, bɔ yɛnya thousand mpo ama me ara na meboa me ho nti me ne me nua bɛrima ne Gift no nya yɛsan baa Kɛnsere hɔ. Bɔ yi ne ne wɔfa mo se yɛɛbɔ o, bosome nson no mu da ɛtɔ so nsia up to now. Afei deɛ ɛbaeɛ a ɔfrɛ me nua Ambɔfo sɛ, Ambɔf, saa na ɛteɛ deɛ a, yɛ list ma me na fa ma me na memfa sika nsan de ayi Gifty na ɔmfa nkɔ hospital. Ma ne sika bɔ yi de bɛyɛ nyinaa yɛ 3.2 ɛna Gifty wɔde san de yɛn. Afei deɛ sɛ ne nyinsɛn mu o, sɛ ne ho nneɛma totɔ o, fa ayi ma ne nyinaa gu me ne me kunu so, me ne me kunu so yɛnyɛ adwuma biara wɔ kansere hɔ. Na afei deɛ kyerɛ sɛ wei ɛ yɛtɔ duro yɛyɛ sei afei deɛ Nyankopɔn yɛ adom bosome nkron so yɛ no asomdwoeɛ mu nti mese me noa aduane mo se mekɔ noa aduane mfa mmerɛ gift ɛna mede madamfo no sɛ ataa ne ɛtena ne ho ɛne maame mo afei wɔ hɔ ara kwansin ataa di amirika ba firi hyɛ fie mese ye ɛna mese ataa dɛn wɔse yɛse gift ɛba no. Wamfa no ankɔ bɛkwan ntɛm ma akwadaa no bɛwu no, ohia mframa, ne mframa no su, ɛna mese ah, ɛna hɔ ara na wɔse ma me sika, ma me sika, ɛhɔ ara na mekɔyii sika wɔ dɛm na mede maa Ataa, ɛna Ataa de kɔɔ. Kyerɛ sɛ me mekɔɛ no koraa kyerɛ sɛ Ataa di kan de akwadaa no adi kan ɛkɔ bɛɛtan mu hɔ, ɔde akwadaa no adi kan kɔ. Nti yɛn nso yɛtena hɔ kyɛe, ɛbɔ bɛyɛ tu ɔka nsa ansa na yɛnya kaa. Nti yɛnyaa kaa na yɛkɔduruiɛ no, na kyerɛ Ataa yɛ biribiara awie, ɛna ɔde Yɛ list hyɛ yɛn nsam na ɔse ɛne mo krataa nyina ni monye akora no nie na ɔkɔ kyerɛ baabi akora no da ma yɛse me nkɔgye aduro na ɛma me krataa mekɔ yɛ sɛ aduro no bi ni hɔ kyerɛ yɛdi ade yɛde yɛ wɔ ayi mframa no sii so ma adeɛ kyɛ ma meka 3.3 yɛdi na nan ano nso meka 3. Aduro biara mekɔtɔ mese ma adeɛ kum ya ne baako akokoro atwa ma wɔ koraa sɛ metɔ aduro 200,000 yɛse hwie ma no na mmienu na bɛhwie gu ɛna me ano mekyɛ sɛ me kunu wɔnni adwuma yɛ ɛnam gift nyinsɛn nti me kunu saa kɔgye obi kooko nhwɛ so ɔsan ka deɛ ne ɔteɛ ne ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ne ho nkyerɛ no bɛrima yi fa ha na wɔsɛn nansɛ kora ɔkɔgye obi koraa sika so ɔbɛtɔ ɔyi wɔtwa bɛ 5 million. Afei mesi da na na deɛ sɛ wode sika 5 million nyina kɔtwa bɛ no a, yɛnyɛ sika ne di nti tibi na fa kakra kɔtwa bɛ no deɛ wobɛtumi ato na fa to na deɛ aka nso yɛmfa nidi. Ma afei deɛ mehwɛ a, kyɛre bɛma no kwan a ɔde mefa soɔ no ma ani yɛ den. Mesrɛ mo ada atiefoɔ no ma monka bi ma me. Okay. Ɛma no baabi a ɔde baabi a ɔkɔhɛ biara no ɔmmra na ɔbɛtua. Mate Gifty maame medase eh, Auntie Felicia. Na wo se Gifty wɔ sɛ 17 years. 17 years. Ɛna ɔne hwan na nyem? Ja, Jamila sɛ frɛ no Sebɔ. Sebɔ. Ae. Na woka Sebɔ, Sebɔ ɔkyekye nipa anaasɛ ɔne yere? Ma me deɛ wɔ Me kyɛ sɛ ɔwɔ yere. Wɔwɔ yere me kɔto me ko ɛɛ ade a yɛka asɛm me hu ne yere ehu akora bɛyɛ 7 years. Na kyɛ sɛ ɔsebɔ no wɔ yere. Ae. Ɛna wakɔ fa ɔba abayewa 16, 17 years ɛna ɔne no anyem. Ɛna ɔne no anyem. Na ɔba Gift ne papa wɔ he? Mpakyɛw ne papa wɔ ɛɛ pampa so. Mente wo nka o. Ne papa wɔ kansere pampa so. Den nti na wowɔ wo ba na wo transfer no kɔma wo wo maame sɛ ɔne Gift na ntena? Ma deɛ ɛba ne Kasa sɛ. gu kasa mu no ma me. Ma deɛ Wo ɛba na wawo wo ba Gifty, wo na wawo no. Den nti na wo transfer no kɔma aberewa sɛ aberewa na ɛnhwɛ no? Ma me maame no wɔwo ɔsɔ ɔwo mmiɛnsa, ɔwo mmiɛnsa pɛ kyɛ ne mma no nyinaa ɛni ne ho. Ɛna ɔbaa na ɔse firi na mese ma ɛna ɔse nkwadaa no ɛmo dɔɔso nti saa ɛteɛ deɛ a me mma no nte baako na ɔne no nkɔtena. Ɛna maame no faa Gifty ne no kɔtenaeɛ. Nti na Gifty kɔtenaa ɛɛ wo maame nkyɛn no nna sɛn anaasɛ mfie sɛn? Ɔnyaa mfie 3. Mfie 3, na wokɔ hɔ kɔsra akwadaa no a, Mekɔ mprɛ dodoɔ sɛn? Ma mekɔ hɔ baako pɛ. Mfie 3 a wowa wo ba a wode no ama wo maame no, woakɔ hɔ mf Mekɔ hɔ ɛ baako pɛ. adɛn ntia? Nokorɛ deɛ baako. Adɛn ntia? Dɛn nti na akɔ hɔ baako? Ma na Woato sɛ me woato Gifty paa hwie Mento anaa? no paa hwie. Ma menni sika o. Mennya adwuma biara wɔ hɔ, enti sɛ me maame de ba hɔ Dabi deɛ. sɛ wowɔ no deɛ, ɔho, yɛnte yɛn ho ase sɛ yɛ yɛ yɛbɛbɔ adwuma ne awodeɛ a, ɛnyɛ obi na ɛbɛhwɛ no o, wo ara na wobɛhwɛ wo ba. Nti woankɔ ho a wobɛwo? Anaa wokɔ ho na wobɔ wo ho ban a, wobɛwo? Dodoɔ a wo nsa bɛso, nsa teɛ nyinaa nyɛ pɛ. Mefiri sɛ mɛwo mmienu a, ɛno na m'ahoɔden bɛtumi na mɛhwɛ. Mmiɛnsa a, nti wontumi nka sɛ sika nni hɔ. Nti woawo Gifty na woato no pɛɛ hwi. Mfeɛ 3 a ɔne wo maame te no, woakɔ hɔ baako na wo ne abɔfra no di nkɔmmɔ sɛ bi a n'ahokyerɛ mu, deɛn na ɔhia, ɔkɔ sukuu koraa a mmɔdemmɔ te sɛn, ɔkɔ sukuu ɔnya sika kɔ a ɔkɔm de no. Wotumi bisabisa akwadaa no? Ma ɛnde memmusa no. Adɛn Ɛna ntia? me na menni phone, nti me maame na ɛbaa hɔ a, na bi a ɔbɛka akyerɛ me sɛ bi a ɛna afei koraa sɛ maame de ntoma sini, mede ntoma sini ɛne mate ayi ready made maa no ma ɔde kɔmaa Gifty no. Nti Gifty kɔ sukuu a na ɔyɛ nsɔhwɛ a ɔdi sɛn? Wonim Maa menim. sɛ yɛ feli no ɔgyina sɛn? Na ɔgya pieces. Yɛ dɛn na 17 years ɔgyina pieces? Maa so ɔkɔɛ no yɛ mo san atwe ne baa. Nti mo mo mmoa akwadaa no. Yɛ paase no ha ne yɛ paase no ha. Maa aha se yɛ na ɔno ɔkɔ sukuu no wɔkɔ a wan wan na ɔnkɔ sukuu no o sɛ ɛme mɛ dwa no mɛ gya no kwan so ɔnkɔ sukuu na ɔkɔ tɛ obi fie enti madamfo baako yɛfrɛ no Martha gɛn no me ne nya da na bɔ no wɔ se Felicia me sister no wɔ se ɔma na odwale ɛ maame sɔfo ne gift ɛ mo nkɔ sukuu no enti emu hɔ na ma me hu yɛ sɛ me ma ne mo nkɔ enti ɛmo yɛ exams no me ba maame sɔfo no di fourth ɛnso teacher ni na mena nkora nan mu te sɛ nkɔ wɔ three teacher ni na mena nkɔ ma ne gyina two. Wotee sɛ akwadaa no nyem no, wo yam hyɛ wo? Ma me yam hye paa. Adɛn nti na wo yam hye wo? Sɛ me mennim sɛ biribi saa bɛsi nti ɔno. Sɛ mfeɛ 3 wo so wofrɛ baako pɛ no, ɛnyɛ w'asɛm. Woato w'adwenem koraa. Woapost no sɛ lɛtɛ. Enti Eh. Sɛ lɛtɛ no bɛduru o, ɛnnuru o, ɛnyɛ w'asɛm. Adɛn na woyɛ mo so? Ma sɛ, mefa no sɛ, sɛ menya adwuma bi a ɛnyɛ nti mekɔdi paa na kyerɛ sɛ afidie sika koraa a nka manya na nka mede no akɔto adwuma mu. Ɛna nti metee a na kyerɛ sɛ saa nyinsɛn wei nso ɛkɔbaa no saa. Wobisabisaa Gifty kwan a ɛnam so anaasɛ dɛn koraa na ɛbae? Ebia na ɔsebɔ too ne mona. Dɛn na esii a ɔsebɔ tumi nyaa akwadaa no ho kwan ne no hyiaam a ɛba apue mu yi? Woabisa no? Maa ɛnde memmusaa no. Okay. Nti dɛn na wopɛ sɛ yɛyɛ ma wo? Maa mepɛ sɛ Gyamena ɛhwɛ akwadaa no na meka mbɔe no nso ɔmmɛtua ho. Gifty papa woabɔ no amaneɛ sɛ akwadaa no nyem? Ae me de. Dɛn na wayɛ? Ɔno deɛ ɔse Gifty adidi no atɛm nti no ɔnka ho hwee. Dɛn nti na Gifty kɔdidi ne papa atɛm? Maa ɛno deɛ na menni hɔ. Nso yɛ dɛn a wobɛte? Sɛ papa no atumi abɔ amaneɛ sɛ ne ba Gifty adi no atɛm deɛ wonim deɛ nti a ɔdii no atɛm. Ɔse Gifty no asɛm a ɔka ne sɛ na ne papa no frɛɛ no na ɔne ne papa ayi me kunu na ɛda hɔ eti wɔn da wɔn da na ɛsɛ ɛnna mu na ɔte sɛ ne papa fon bɛle ɛna ɔpa sɛ fama me nti ɔfama na ɔsɛ ah na ho na ɛfiri sɛ ɛna sɛ Gifty no Gifty sɛ me deɛ fa kɔ no ho a fa kɔ no ho a na ne papa so ɔka saa ɔka kyerɛ ne papa ne papa anya kɔɔ hei awurade nyame eti ne papa ne se wɔ dabi ne papa anya kɔɔ anadwo. Ɛna ɔka kyerɛ agya fa kɔɔ no kɔ nohoa. Ɛsa na ɛteɛ. Dabi to bo ne papa nya kɔ anadwo. Ɛna ɔka kyerɛ ne papa agya fa kɔɔ no kɔ nohoa. Dabi o sɛ ɛnyɛ ne papa na ɔwo no no. Mate aseɛ. Eti ne papa ne papa na ɔyi ɔne ne ne papa na emu no ɛsi gifti de so ɔnkɔ nohoa. Ɔno wɔfrɛ ɔde phone no ma no papa na ne papa no yɛ call no papa no asɛm a ɔka ne sɛ ɔse Gifty ayɛ no so ɔmfa asɛm nkɔ nohoa. Ɛna sɛ wo kasa deɛ yɛ wayɛ no. Maame dii nkotodwe koraa guu fam paa ne kyɛw sɛ akwadaa bɔne asɛm sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ ɛnyɛ nokorɛ ɛso me kunu se ɔno deɛ ɛnɛ no nti ɔno deɛ wante. Gifty gye Gifty gye wo nana nɛ ei. Wawo wawo dodoɔ sɛn? Wo ankasa wawo sɛn? Mpakyɛ mawo seven. Seven. Hwɛ m'anim hwɛ m'anim. Ti wo hwɛ mu a Gifty bɛwo dodoɔ sɛn? 14 times two sɛ wawo seven. Ti yɛbɔ ho mmienu. Wawo seven wanya mfie sɛn? 43. 43 wawo seven. Wohyɛ aseɛ na wo mfie sɛn? Mpakyɛ na mewɔ 20 years. Wohyɛ aseɛ wo na wɔ 20. Gifty nso ahyɛ aseɛ 17. Ti 20 no awo 7 deɛ a wahwɛ yɛ Gifty yɛampoa no a ɔbɛwo 14. Gifty wo te sɛn? Nyame adom o. Wonim ɔsebɔ? Mpakyɛ ae. Ɔyɛ hwan? Ɔsebɔ yɛ hwan? Ɔwɔ fa he? Ɔwɔ Nkawie Mmem. Nkawie Mmem. Na yɛde wo kɔɔ sɛ kɔ sukuu. Yɛ dɛn na ɔsebɔ tew nyem wo? Ɛba no sɛn? Gifty hwɛ m'anim kasa. Ɛba no sɛn? Ma, mɛɛ, asetena na me nana no ne me te wɔ hɔnom no, na asetena no nyɛ. Wo nana, wo nana, wo nana no, wo nana no yɛfrɛ no sɛn? Me na, Ante Boamaa. Nti asetena me nana nyɛ me nana no, wahu? Okay, toa so wɔ hɔ ma me. Asetena na ɔne me te na ɛnkɔ yie. Na na sɛ meka sɛ mɛkɔ me maame hɔ nom nso a, ɔse ae, me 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 ntama na mewɔ maame hɔ no, aduane a mebaa ha nom sɛ medi no, ɛnyɛ saa aduane no bi na mekɔ maame hɔ nom a menya adi. Na mebaeɛ, mebaeɛ na mekɔ mayi nkasɛɛ no. Afei maba ha nom sɛ aba abɛdane nipa. Ɛna afei deɛ meba abɛka kyerɛ me sɛ mekɔ. Nti yɛma mekɔ yɛdii one year yɛmaa kwan no. Ɛna mekaa sɛ mekɔ. Na ɔkaa sɛ ɔma menkɔ. Nti bɔka sɛ ɔma menkɔ nam ayi wɔn nyina mpo kaa sɛ menyae na ante wɔma no baa hanom sɛ meyɛ dɛ meboa no na mekaa sɛ ɛna megyaeɛ nti me da bia mekɔ sukuu na ɔma me one cedi na mede kɔ sukuu na matwa paatam four thousand na aka 6,000 na madi da bia mekɔ sukuu no nti da bi wɔ hɔ koraa ɔse ɛna deɛ mema wo sika kɔ mene sika na mede meyam kɔma kɔ akɔtena sukuu mu na masan aba fie Mekaa na ayi me nana yɛyɛ sɛ mekaa na me nana yɛ me sɛ adɛ bɔntumi ayi me maame koraa mpo mbɛtena no sɛ mfie 3 ɛkɔ mfie 4 me maame ne thousand koraa ni wɔn a ayɛ dɛ ɛsi wɔn ɛna mekaa sɛ sɛ me deɛ me wo baeɛ nka wa mɛfa me anka me nka me menim ha sɛ sɛ Me ba bɛtena anom sei. Na ɔkaa sɛ ɔyɛ ɔbɛgya me kwan sika mu na mekaa sɛ ɛnya me kwan sika mu na wobɛfa me nipa hɔnom fa me kɔ nipa hɔnom fa me kɔ baabi a akɔgyee me no ɛna ɔyɛ a ɔde me kɔɛ nti ɛyɛ a da biara saa na me ayi nti da bɔyɛ no nso na ɔtaa bɛtwa mu ɔyɛ hɔ paa nti ɔbɛtwa mu no na a na me me nana nso ne efiri na me nso me ne efiri Nti a me nua mmarima mmienu te ɛyi wɔn fie hɔnom ɛna mekɔɔ nti mekɔɔ a Na mepae no ɔsebɔ na ɔno nso agye so yɛɛyɛ nti dɛ. Wopae no sɛn? Ɔsebɔ. Na ɔno nso agye so sɛn? Hwɛ akwadaa no rekasa ne su o, ne su firi n'ani ase waa wa ahokyerɛ nyɛ ahokyerɛ. Nti wopae ɔsebɔ a ɔse sɛn? Yɛɛyɛ. Nti ɔsebɔ. Ɔse yɛɛyɛ. Ɔsebɔ. Yɛɛyɛ. Ɔsebɔ. Yɛɛyɛ. Yɛnkɔ Na ɛ. sɛ no mafrɛ no miss call ɔse yɛɛ me a me nie. Miss call, miss call no sɛ yɛ dɛn? Ɛno ɛno nso ne guy name foforɔ. Ei miss call. Ɔse yɛɛyɛ. Miss call ɔse me a me nie. Ɔsebɔ. Yɛɛyɛ. Ɔse miss call. Me a me nie. Okay toa so nti wo pae no a ɔsebɔ ne miss call. Mhm nti dei na me ayi. Mewɔ ma madamfo bi hɔ, yɛfrɛ no Afiasɛwa, nti na mewɔ mo fie hɔ na ɔbaeɛ na na mesi wɔn dan akyi na asɛ mesu asɛ mensu na obisa me sɛ adɛn kɔm de me anaa na mekaa sɛ daabi na Afiasɛwa no kaa sɛ kɔm de me ɔboa kɔm de me ɛna mekɔ sukuu manya sika na mekaa sɛ fia mempɛ saa ɛna ɔkaa sɛ kɔm de me a menka ɔde ɔbɛma me sika na mekaeɛ na ɔmaa me ayi three cedi na mede kɔtɔ aduane diiɛ. Nti mede kɔtɔ aduane di yɛ nti adeɛ kye mekɔ sukuu na ɔkaa sɛ ɛ wokɔ sukuu na woannya sika yɛ abra na bɛgye bi na fa kɔ ɔno deɛ na mmoa no na ɔboa me nti ɛhɔ nom no ɛna de mekɔɔ hɔ nom mekɔɔ mekɔ me nua no hɔ ɛna mebaeɛ ɛna nti na mekɔ sukuu na ɔkaa sɛ menya yɛ a membra nti mekɔ sukuu no Ɛna ma me nana maa me one cedi na mekaa sɛ one cedi wei deɛ ɛnso me nti mekɔ no hɔ na makɔ akɔgye bi ɛna mekɔeɛ nti mekɔeɛ na ɔyɛeɛ ɔma ɔmaa me bi na ɔdidi koraa na ɔkaa sɛ mmɛdi bi na mekaa sɛ daabi nti ɔdi wieɛ na ɔmaa me bi na ɔkaa sɛ na mekɔ saa ɛna mekaa sɛ ɔma anwummerɛ mɛba nti anwummerɛ no mankɔ nti adeɛ kyeeɛ na mekɔeɛ adeɛ kye anɔpa mekɔ sukuu na mekɔeɛ na ɛne ɔmaa me ten cedi na mede kɔeɛ ɛna ayi Ɔkaa sɛ, yɛ, ɔka asɛm bi akyerɛ me. Nti ɔka, ɔyi, wɔyɛeɛ no, wɔyɛ, ɔkaa saa asɛm no wieeɛ na ɔkaa sɛ, ɛneɛ yɛ, yɛnyɛe, yɛ, yɛnna. Ɛna me ne ne daa hɔnom. Nti yɛwieeɛ a na. Wo ne ne da, tobo, tobo. Wo, wo nana ma wo one cedi, ɛnso. Nti afei ɔsebɔ hu wo na kɔm na ɛde wo. Ɔsɛ wo, mehwɛ wo yafunu koraa, wo yam atɔ mu, kɔm de wo. Ɔsebɔ maa three Ghana cedis. Ade kyee, wokɔɔ Nana hɔ, wansan amma wo sika. Wokɔɔe na ɔsebɔ maa wo ten Ghana. Ɔse worekɔ kwa? Wose daabi, mekɔ aba. Nti wose wokɔɔe na ɔdidi, na ɔse dɛn? Ɔna ɔse me medi bi na mekaa sɛ daabi ma me, na ɔkaa sɛ ada wofɛre me anaa na mekaa sɛ daabi. Mhm, dɛn na esii hɔ? Ɛna megyee sika, megyee sika. Kyɛ wo na ɔkaa sɛ da no? Ah. Da he? Sɛ nyɛ ne dɛm na ada. Ah. Nti adɛn nti na ɔkaa sɛ da no wa bi w'adwen ansi biribi so? Daabi, na wadi nkan de a, a, na wadi nkan aka asɛm no akyerɛ me nti no. Waka de asɛm? Me menya nte asɛm a ɔsebɔ aka o. Me deɛ menim sɛ ɔsebɔ maa three cedi ne ten cedi. Na waka dɛn na akyerɛ wo? Na wayɛ, na waka akyerɛ me sɛ ɔpɛ me, na mekaa sɛ, Ɛdi nkan deɛ mekaa sɛ daabi, oh. Ɛna ɔkaa sɛ adɛn, mesuro anaa? Na mekaa sɛ daabi. Na ɔkaa sɛ ɛnneɛ ɛyɛ a membra. Na mekɔeɛ na ɔne me yɛɛ. Ɔne Ɛna me ɔyɛɛ dɛn? daeɛ. Ɛna ɔne wo dae. Na ne yere wɔ he? Na ɔnni hɔ. Na ɔkɔ he? Na mennim baabi a ɔkɔ. Wo wopenee so ma ɔsebɔ sɛ ɔne wo nna? Mm. Adɛn? Woanya kunu? Daabi. Adɛn nti na wo ne ɔsebɔ dae? Gifty, dɛn dɛn nti na wo ne ɔsebɔ dae? Ka biribi kyerɛ me, mepɛ sɛ mehu deɛ nti a ɔsebɔ di kan ka kyerɛ wo sɛ ɔpɛ wo, wo se wompɛ no. Wohu sɛ kurom hɔ nso a wowɔ no, ɔsebɔ wɔ yere. Agya, wo sɛ ɛyɛ mmoa na ɔreboa wo, ɛyɛ dɛn na ɔsebɔ kaa sɛ ɔne wo bɛda no, wopenee? Ɔkaa sɛ ɔbɛboa me. Mm, na wo ho kyere wo dodo, ɔho. Mm. Wokɔɔ kuro no so, wo maame ne woahu no da? Daabi. Wammɛsra wo da? Mhm, ɔbɛsraa me baako pɛ. Na na wɔ kwan bi a. Na adeɛ kyeeɛ a na ɔsan kɔeɛ. Nti woka kyerɛɛ no sɛ, tɔ da kɔm de wo, wo ho kyere wo, wokɔ sukuu a one cedi. Me maame no, me meka asɛm biara kyerɛ no a, ɔmfi mu. Ɔbaeɛ koraa, na me nneɛma gu hɔ, na mensi. Ɔde aba adwa guu me so wɔ kurom hɔnom a, berɛ a ɔnnim o. Ɔde aba adwa guu me so ara maa me ara, mesan bɛyɛ saa nneɛma na mesi no ase. Ɔredidi m'atɛm nti, ɔba koraa mpo na ne bo afu a, ɔno ara sɛ merekɔ o, ɛno ara na ɔfaa ne baage na ɔkɔeɛ. Nti ɔnim haw a na ɛha wo? Ɔnnim. Adɛn, wo maame ɔtan wo anaa? Ɔmpɛ w'asɛm? Mate sɛ nnora akyi Wo yɛ sɛ azuma wa mmoa blows wo pa bra wo ba mɛ hyɛ wo blow wo yɛ saa. Daabi mpakyɛw daabi. Dɛn na esii wɔ kuro no so nɛ ne nansa dɛn na wo yɛɛ wo maame. Ɔkɔ afuom ɔka se yɛkɔ afuom nti na. M'adamfo no a ɛyɛ a mede ne fon frɛ ɔsebɔ no, ɛna mede no. Sɛ kyerɛ sɛ wosan bae nyinaa san frɛfrɛ ɔsebɔ, wo kunu. Sɛ me de mefrɛ no ka kyerɛ no sɛ menni hanom sei, matu kwan nti no, aka me ma magya me maame, magya akwadaa no ama me maame na matu kwan nti no, ɔnsɛnde akwadaa no sika na ma da biara akwadaa no nom milk nti ɔnsɛnde akwadaa no sika na ɔmfa nyɛ, ɔmfa ntɔ milk no bi ma no, na ɔyɛeɛ. Ɔgyee nɔmba no nti mede obi nɔmba koraa na ɛfrɛɛ no na ɔse. Nɔmba no a mede frɛɛ no no wafrɛ saa ɛnkɔ na mese fon no asɛe ɛna mekɔ gye madamfo foforɔ nɔmba na mede frɛ nti da biara na mede saa nɔmba no frɛ no. Wofrɛ ɔsebɔ? Ɛfrɛ ɔsebɔ na meka ɔbusa me sɛ mɛba da bɛn na meka sɛ mɛba Friday ɛna ɔka sɛ Friday meba a memmɛhyia no. Nna mekaa sɛ yoo, ɔse wɔbɛba abɛhyia me wɔ bɛkwan na mekaa sɛ yoo, nna ɔyɛɛ, yɛbaeɛ. Nti yɛbaeɛ no ankyɛ, mɛ mankɔ, nna menkɔ, nti wɔbaeɛ ankyɛ, na me maame, mekɔɔ me madamfo no hɔnom no, na me maame akɔ akɔka akyerɛ obi sɛ, ae, me madamfo no na ɛresoro me. Me madamfo no na ɛresoro me, na onipa korɔ no kɔbɔɔ madamfo no maame amanneɛ. Nti ɛndorɔ koraa mpo sei, madamfo no, the whole day wamma hɔ. Na boy no nso afrɛ nso sɛ ɔde sika bɛsɛnde me. Deɛ me maame ayɛ nti madamfo no nso de ne ne phone no number no akɔ akɔto ayi wei. Reject. Reject. Sɛ mm. saa ne ɔmfrɛ no biom sɛ ɔno na ɛsoro me nea ɔmfrɛ no biom. Saa mehu deɛ mede ayɛ me maame na me ne me nua nketewa kora edi nkɔmmɔ kora na maame ebo me nsɛm ayɛ wɔn dɛn sɛ ebia me nua no akasa me ho a wankasa yie no. Na maame agye asɔ so sɛ, Nansa no asɛm yi a woka yi, ɔka, ma ɛnyɛ me ne ɔno mpo o, me ne me nua ketewa, deɛ ɔdi m'akyi na ɛkasa. Na maame agye asɔ so sɛ, Ade, wɔ yi, ma, meka sɛ masew no, ɛno nso, deɛ no nkwaseasɛm, nkwaseasɛm sɛ na ɔkyi na ɔtam dua sɛ ɔde bɛbɔ me, ɛna mesɔɔ dua no mu sɛ mensan ma ne mfa dua mmɔ me, saa, ɛn, ɛkɔto ɔde praeɛ, praeɛ to ɛbɔ m'akyi, ɛ, ɛ, kotwa no koraa ɛwɔ, ɛwɔ hɔ. Mamfiri na mese wei a wei nti madamfo baako bi kora mpo bɛka sɛ ah mamfiri hyia praeɛ praeɛ deɛ ɛmfa mmɔ nipa ɛna ade nti na ade praeɛ kɔ akɔbɔ no ɔse praeɛ deɛ ɛmfa mmɔ nipa me deɛ mefa ho bɛyi nti nti ɔse bɔfrɛ ma ɔno kora mpo ɔka sɛ ɛne ayi ne yɛbɛ na ɔtwe foforɔ na yɛbɛsim no ɔno maame mu nyinaa bɛba hɔ. Yɛfrɛ wo Yaa Gifty? Akosua. Ɛnyɛ Akua Gifty nso? Mm-hmm. Okay. Akua, woafa mmarima dodoɔ sɛ? Wo de ka kyerɛ me. Me mɛ mahu sɛ wo maame hmm mɛba ne so. So ɔbɔ wo ti ɔtaa w'ani w'ani nka fie nyɛ saa? M'ani deɛ nka fie. Me nso mepue abɔntene a ɛna sɛ ɛyɛ ɛyɛ mepue abɔntene a ɔse aa me mekɔpɛ mmarima nti a papa ba bi yɛfrɛ no Kwame Tɔle ɔno ɔse ɔpɛ me na me nso mempɛ no. Na afei deɛ mepue abɔntene a kyerɛ sɛ ɔnim sɛ papa no hɔnom na merekɔ. Nti mepue abɔntene ba biara kye sɛ maame bɛdi m'atɛm saa na mese memfi o. Tɔrɔ bi a ɔtumi di m'atɛm ɔpaapaa m'ani so mese na menye me ba yi ɔma me hwe m'asom pa ɔfiri agyae abo me ne me nua ketewa no na ɛkasa na maame abɛhwe m'asom sɛ ɛna mbusa no sɛ mayɛ ɔdɛn ɔsɛ akwadaa na ɔbɔ no na akwadaa no ne tie ɛnyɛ dɛn ɛni ahoɔden ɛna mesɛ akwadaa no ne tie ɛnyɛ ahoɔden adɛn nti na abae womu sɛ akwadaa no deɛ ɔyɛɛ me na womu sɛ na ansa na ɔbɛhwe m'asom na mekaa saa asɛm no kyerɛ no Ɛnna ayi maame kaa sɛ, Akwadaa no ti nni ahoɔden nti ɛnneɛ wɔkɔ afuom. Sɛ ɛnna ɛnna na wɔkɔ afuom, wɔto pono mu to na ayi wɔde ne safoa kɔ afuom. Adeɛ a mewɔ fie wɔto pono mu de safoa kɔ fie m'ankasa. Nti mba na na ɛnkɔ ɛnkɔ bosome. Maame yii me nneɛma gu abɔntene sɛ menkɔ menkɔ. Oyiyi me nneɛma gu abɔntene anɔpa nnɔnsia ama no bɔ anwummerɛ nnɔnsia ansa na me papa ɛnyɛ me papa mpo na ɛbaeɛ na nka ɔbɛka bi a nka menyi ne sɛ nka nneɛma no kɔ nka mma mbɛsɛ agu dɛm. Gifty, woafa mmarima dodoɔ sɛn? Ka kyerɛ me, wo deɛ ka kyerɛ me, woafa mmarima, wosii so, meyi ɔsebɔ a, ɔsebɔ a, woafa barima biom aka ɔsebɔ ho? Ah. Woafa mmarima dodoɔ sɛn? Mmiɛnsa. Mmiɛnsa nti ɔsebɔ ka ho nan? Mm. Barima a odi kan a wofaa no, yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no Prince. Na ɔne no na ɛkɔ sukuu anaa? Daabi. Ɔno nso wohyia no wɔ he? Ɔno deɛ mehyia no wɔ yɛ hɔ. Dɛn nti na akɔfaa Prince? Gifty, mehwɛ wo age, me yam ahye me o. Hwɛ ne age wei, wafa mmarima mako mako nnan. Gifty, dɛn nti na wokɔfaa Prince? Dɛn ntia? Kɔm. Anaa ɛno nso yɛ ahokyerɛ? Prince no so wofaa no wɔ wo nana nkyɛn anaasɛ wo maame nkyɛn? Maame hɔ. Wo maame hɔ. Dɛn nti na sɛ wo so wo nana na ɛma kɔm de wo nti Prince no a wokɔfaa no no so na kɔm de wo anaa? Mesrɛ mo kasa sɛ Prince no a mekɔfaa no me maame. Ɔ deɛ ɔno ɔneɛ wo deɛ wowie abisa no. Ɔ sɛ ɔyɛ bi a ɔtumi pam ma me kɔda abɔntene na mmienu na meda abɔntene. Two days. Two days metumi kɔda abɔntene ma adeɛ kye. Meba fie nso a me maame san bɛtwe abaa san de abo me. Adɛn nti na ɔpam wo ma wokɔda abɔntene? Me deɛ menim. Ɔyɛ ɔyɛ a sɛ ebia ɔkasa first no mpo deɛ sɛ ɛnyɛ ne ne mpo. First no deɛ ɔkasa memfii no na wa wa wopɛ a wobɛbo me sɛ deɛ menkasa. Ɔse makɔ akɔfa ne two cedi o na watam aba de ɛkwan mese anka mebie me mic pa akyerɛ wo deɛ maame ama me me na ho ayɛ na na me ho nam ayɛ no. Mɛhwɛ ɛnɛ mɛhwɛ ne nyinaa me ho nam ayɛ no ɔn. Te te mɛhwɛ ne nyinaa nyɛ sɛ mehwɛ o ti prince ne deɛ ɔne bɛrima a wodi kan a wofaa no wɔ wo maame hɔ ɔtumi tuu punum 2 days na woda abɔntene. Ah. Ti prince na ɔkɔ school anaa ɔyɛ adwuma anaa ɔyɛ obi kunu. Na ɔkɔ school. Na ogyina sɛn? Na ogyina sɛn? Na ogyina JSS 3. Saa berɛ na wo so wɔ eh, class sɛn? Na menkɔ school na magyae. Nti wotu ma me nkyɛn koraa na wonkɔ school na wagyae school? Mm. Okay, Prince, meyi Prince ahwan biom? Ɛnyɛ Prince a ɔwɔ US why? Prince bɛɛ biom a? Yɛyi Prince ahwan biom? Gifty, ka ne nyinaa kyerɛ me. Ɛnɛ yɛbɛhwɛ baabi a asɛm no firi ne baabi a Gifty ɛbɛkɔ akɔduro. Gifty, yɛyi Prince ahwan biom? Na ne maame nso te a ɔnyiyi n'asom na ɔntie. Sɛ ɔno ankasa koraa ɔnim sɛ akwadaa no wafa mmarima mako mako nan a. Yɛyi um, Prince firi ahwan biom? Dennis. Dennis, Dennis nso, Dennis nso wɔ he? Ɔ baabi a na mewɔ no. Baabi a na wowɔ he? Nkawie mem. Nkawie mem. Dennis nso kɔ school. Ah. Ɔno nso ɛ? Dɛn na ma akɔfa Dennis? Ɔno mpo deɛ ɛyɛ apelapele nti mampene so ama no. Na kyerɛ sɛ ɔno koraa deɛ ɔhyɛ wo na ɔne wo dae. By mampene so ama no. Nti kyerɛ sɛ wahyɛ wo ɛna ɔne wo ada. Dennis wɔ mfie sɛn? Ɔbɛyɛ ɔbɛyɛ 18. 18. Woka kyerɛ wo nana? Ɔɔ mebɔɔ no amanneɛ na yɛkɔfrɛɛ abarimaa no baeɛ. Abarimaa no nso sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Ɛma me sista Regina koraa mpo huu no. Me sista Regina huu no nti ɔkae ɔse ɛnyɛ nokorɛ na wɔ nti ɔhuu sɛ ɛ saa da no ɔhuu sɛ me sista ne ba no na ɛne ɔtete faa nka ɔyɛ ahwe hɔ koraa na mese wahu Nyamea ɛna ayi wo saa. Dennis fa wo wɛn? Ne fie, ne dɛm, afikyire, bɔɔde ase. Yɛ, yɛwɔ baabi a na mewɔ no, yɛwɔ baabi a yɛde egya gu, ɛhɔnom. Na mede sapɔ na ɛkɔsɛn hɔnom, na ɔyɛɛ. O, meduru hɔ na ɔgy, me mpo manhu sɛ ɔgyina hɔ, na ɔhyɛ pono no akyi. Na ɔs, ɔka sɛ, ah, ɔsɔɔ me nsa. Nti ɔsɔɔ me nsa na ɛyɛ apeleapele wɔ hɔnom ara. Nti ɛyɛɛ, ma, ma ne, ne no anda. Ɛna ɔyɛɛ, ɔhuu sɛ me sista no ba no na ɔdwaneeɛ. Nti mahu Prince, mahu Dennis, hwan biom? Ka kyerɛ me ɛ, hwan biom? Adɛn na ɔno deɛ wato wo bo ase dinn? Hwan biom? Ɔyɛ papa panin anaa? Daabi. Yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no sɛn? Woboa menye wo nni sɛ owura bɛfi ne din. Wonim sɛ wobɔ ne din a alarm bɛblo anaa? Daabi. Ɛnyɛ wo sesa bi kunu deɛ. Wonim sɛ wobɔ din a me ne wo te wobɔ din no kyerɛ me ana abɛtena ha owura fi. Wosɛ matwerɛ ne nyina wɔ ha o. Nti bɔe ne yɛntie. Na ɔtɔ so mmiɛnsa no. Ok, ɔsebɔ. Nti mmarima nan. Meyam ahye me o. Yɛhwɛ Prince wo ne ne tena nna sɛn? Wo maame tutu pono mu a eh, wokɔda abɔnten 2 days. Ei, abaatan bi. Ɛno, ansa na mɛ, wote deɛ ɔba no kae? Wonim sɛ wafa mmarima do ahodoɔ ahodoɔ nan. Ma mennim da. Bɛyɛ dɛn na woahu? Mennim da. Child training, child training, parental care. Nti wotumi pamo wo ba ma ɔkɔda abɔnten 2 days. Ma, hwɛ. Ɔfa wo 2 cedi, wobɛtumi de praeɛ atwitwa no, abo no, abɔ n'asom, Ma, atan wo ba ani. ah, ɛnna ɛborɔ no deɛ mebo no. Mese Mebɔ no kora metan wobɛtumi no. de Emu praeɛ, nyinaa oh, mebu ɛno. mesrɛ montwa akwadaa no ho mark no ma mehwɛ ade. Deɛ nti na wobɛbɔ wo ba saa? Ma, mmerɛ yɛ mmerɛ kuro no yɛ sɛ. Aha, Ah, na wotumi, sɛ wonim mesɛ kasa nti kasa. ɛnyɛ gift nko me mma no nyinaa mebo yɛn mo. Mese nti wode praeɛ, edua, edua bɔ wo ba akyi ma mark. Ɛnna ma sɛ mebu fu kɔyɛ sɛ obi a sɛ adeɛ wɔ gyae adeɛ a woyɛ gyae. Kasa gu mic no Ɛna mu wotu ɛ. nyae a. Ɛnna wei koraa mɛtumi koraa ato abɔ sɛ adeɛ a woyɛ no gyae. Mese nti wotumi to akwadaa yi pono mu 2 days. Maame deɛ wɔboa ma me koraa yɛ kurom hɔ koraa no na onipa mu ɔwɔ koraa ɛyɛ sɛ na ɔwɔ sɛ. Kasa kyerɛ me wodeɛ kasa kyerɛ me hwɛ papa sɔfo anim nyɔnko dɔ mudu a moakɔ hyia wɔ asɔre dɛm sɛ mehwɛ a wonhyɛ asoma no wokɔ da asɔre wokɔ he. Mekɔ ayi continuation. Continuation ti wo ne akwadaa te stage a wadu no yɛ baabi a mmarima koraa tumi de sika dɛɛdɛɛ mmofra. Wobɛka wo ba abaayewa abata wo ho na wasua ne pa no, praeɛ eh, bankuta na asoma na ayɛ tontonsansan. Adɛn ntia? Dɛn bɔne nko? Ma, ɛnyɛ ɔno nko na mebɔ no, me Nyame no ko. Menim sɛ ɛnyɛ ɔno nko, ɔmo deɛ ɔmo deɛ ma ha, mebisa o, woahu sɛdeɛ akwadaa no asi asu afa, sɛ yɛyi n'anim na nkorɔfoɔ ɛhwɛ n'anim a, brɛ na moama akwadaa yi abrɛ kwa, ɛnso wote wei woawo nson. Ma, ɛnyɛ sɛ brɛ na mama no abrɛ, Hwɛ, me mma no mmienu no a, mfa sɛ nyɛ bɛrima no mma no, ma, sibia nkora, mesi, sɛ nka me sista, me sista sɛ menim ne nɔmba, na wɔ me fon so, na me fon no ayera, asɛe, ɛna chip nso mayera, sɛ nka mefrɛ me sista no a mene nteɛ no a, ma, deɛ me ba no ka bi, me, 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 saa akora ma awoɔ na me, ma, mato akone, me ba bɛrima panyin sɛ, ma, akora no nom wii, maka kyerɛ sɛ agyaagyaa wii no nom, ɔso ɔnyae. Gya ɛne saa kwan de me ne n'ani anya nan. Mese wɔnya wii no nom sɛ ɔso ɔnyae nom de a. Dɛn na ɛmaa ɔba no kɔnom wii? Ma ɛfɔ kuba. Na kyerɛ sɛ training no o, training no nyɛ, fundamentals no nyɛ. Hwɛ, wɔto nkyɛn koraa sɛ wonim sɛ na wagyae school. Mese wo ba yi ɔte wo nkyɛn na wobɛ post no sɛ letter. Na ɔkae wote deɛ. Ma, ne wɔnyae, wɔne maame sɔfo no nyae de kɔ school no. Wo deɛ frɛ ataa no na frɛ eh, me sista no nɔmba na menim. Menim nti mɛma ɔfrɛ me sista no. Boxing bɛn na ɛkɔɔ so nnora akyi wɔ mo kurom hɔ? Boxing bɛn? Ɔyɛ sɛn? Wo deɛ twa mfoni no kyerɛ. Nansa ne nɛ, Nyame rekura ni me mekɔ afuom. Meyɛ fam da bi abu sɛ mekɔ fam ntam. Eti meka kyerɛ maame sɛ, maame sɔfo, ma ne ba nneɛma tumi gu hɔ ara ma metumi bɔ akɔ tumi kɔ fam bɛto. Me nso ade mempɛ no no, sɛ sɛ bio ma ne ba ba mpɛ sɛ na ne ba koraa agya ne nan no, obetumi atena hɔ ma makɔ fam abɛto. Ɛna ɔsɛ ah na Gifty wankɔ funu no nti akwadaa ketewa wɔ nneɛma ɛso mi agu hɔ aa wɔkyene saa wɔnsi nneɛma no ɛna ɔsɛ maame sɔfo tu pon mu na mbɔ me ne maame sɔfo kɔ sɛ maame sɔfo ade na ɔtu pon mu na nipa wɔ fi ɛna ɔsɛ Gifty no wɔkɔ no wɔ ne fie nti ɔtu pon no mu ɛna ɔsɛ ɔtu pon no mu abie ɛna ɔba wɔ bie ɛna ɔsɛ nti wɔ bie no nso ade na wonsi nneɛma no ɛne yɛ wɔ light nso wɔ fie hɔ ade na edu enyimire nso wɔn ase na wonsi nneɛma no Gifty adeɛ baako mbɛkyi wɔ adeɛ koraa no no. Ɛna si ɛna mepa hwɛ. Na mekasa no. Wopagyaa mu a wode tena ase na yɛ action no kyerɛ me. Na mese Gifty anidi m'atam. Anidi m'atam ne wakɔ mekyiri koraa wɔ wiase. Sɛ akwadaa ketewa wɔ nneɛma gu a me wɔka wodi m'atam. Ɛna mefa bagyiri ɛna wɔyɛ a mede bɛbɔ no. Ɛna wɔ sɛ akwadaa no bɔ ne ti na me me ayi megyaeɛ. Eti me megyaeɛ na me mede ka mede bɔ no no. Ɛna ɔkɔ gyina ayi wɔte wɔde ne ba. Mese ɔmo fa camera no nto no so ma yɛn. Wɔde ne ba no si hɔ na wɔyɛ sɛ sɛ me pa me mmra mese. Kyɛ sɛ wa wapo ma twɛdeɛ wɔyɛ sɛ yɛ kyerɛ me. Wɔyɛ sɛ sɛ me me pa me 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 mmra. Ɛkɔbɔ wa. Ɔsɛ wopa bra. Mese ne bra wopa bra. Sɛ wabona ama sɛ sɛ abaa no ɔnsuro abaa biom. Ɛna mese me me mmra me ba ne mu me ba ne mu so nyɛ adeɛ sɛ ɔbɛtumi no. Mese abaa no sɛ woma abaa tumi akwadaa bebree afei wopagya abaa no a ɔnsuro biom. Ti na ɔsɛ wopa bra no. Ɛna abaa deɛ ma me de bu ɛnyɛ ɔno nko me mma no nyinaa sɛ ɔyɛ ma nkora no so ɔden no nkwa ɔsɛ ana mefiri ba me me ti wɔn wobusa life ɔbɛka ɔbɛka me life akyerɛ ma me tɔ me mpa fokubɔ. Afɔkubɔ mempɛ. Mom yɛnkɔ ahoma no so ne yɛne ɔse bɔ yi mm, parenting wei deɛ mm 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 ɛnɛ memma wo memma wo 10 over 100 sɔfo anaa ne menya adwen Ah, ɔbaapa. ɛwom sɛ Yɛde ma no wobɛnya yɛ yie. nkwadaa no bi a ɔma so ɔden Saa. na wohwɛ nea mode abɔfra yi afa mu a mo nso moka Akwadaa no, ho bi na ama akwadaa, akwadaa no ɔbaapa ayɛ nneɛma akwadaa bebree bɔne. wɔ nom akwadaa no ayɛ a, Bisa me ɛhɔ no, ɛyɛ parental care. Sibɔ, Ɛ- good ɛtɔ no afternoon. akwadaa no anya no a. Sibɔ, good afternoon. Oh, ɔsebɔ na kasa kɛse kakra ma me. Ah, gift wɔ ha o. Ne maame se woanyem no a, ka prɛ koraa womfa mma. Wo so wɔ ɔyere a wo ne no na ɛte. Dɛn nti na kɔfaa gift a ogyina class 6? Maame me ba so dwudwo nya ne sɛ akwadaa no ne nya ɛte ne mu a na ɔsae bɛyɛ fie hɔ nti ɔbɛyɛ fie hɔ a ntɛm yɛ a ɔbɛba hɔ no ntɛm sɛ bi a ɔna ama ne sika anasɛ anasɛ yɛ sika ɔde ma ne sika nti no na metaa ɛma ɛma ne sika nti no na one day bi no ɔdɛm a mekɔ aduane hɔ medidi na ɔbaeɛ na ɔbaa ɔbaeɛ ɔfrɛ me call na ɔsɛ hwan ana ɔsɛ ɔno ana ɔbie so na ɔbɛɛ mu. Ɔbaa mu a na ɔtena ase ɛna me ne no redi nkɔmmɔ mekaa sɛ na medidi ɛna ɔso amee. Nti emu hɔ no ara no a manka biribi ankyerɛ no. Adeɛ kyeeɛ no ɔsa dware wieeɛ ara ɛna ɔsan baeɛ. Ɔsan baeɛ no na meka kyerɛɛ no sɛ Bisi me sika a wodi deɛ wopɛ wopɛ me nti na woyɛ saa anaa? Mekae na ɔsere. Na mese ayɛ wontumi nka sɛ ɛde mu ɔbaa ntumi nsi bɛrima pɛ na mepɛ wo. Me a mese mepɛ sɛ mepɛ wo. Mekae na ɔse saa deɛ nea ɔkɔdwene ho adeɛ kye a adeɛ kye a no papa ɔseɛ na ɔbaeɛ na ɔse deɛ mekae no wate. Na me saa wate nti sɛ wode sɛe ɛna na ɔde ɔtena me mpa so a me ne yɛɛ deɛ me ne no bɛ ɛna me ne no daeɛ nti ɛwɔ mu ara bɛ week ɛna ɔsan bɛɛ fie ɛna me ne daeɛ me ne da me ne na da toa so mprenu nti wɔ mu ara mehu ne biem ɛwɔ ɛyi ɛnɛ mu a ah nti me si ayɛ sɛ o na sukuufoɔ no bɛ sɛ gift kɔ ɔmaame mu hɔ nti me deɛ me sɛ gya Buronya na ɔwɔ akɔdi aba. Nti mewɔ hɔ ara one day bi na maame no ɛne Gifty ɛna me ɔfa bi ɛbaa ɛbaa efie hɔ bɛto me me ɔfa ɛna me maame nua baako ɛwɔ hɔ ɛna wɔn bɛto m'anim sɛ akwadaa no afa yafunu na akwadaa no ɛmmɔ obiara din sɛ mmea. Nti ɔkaa saa no na me yam ahye me. Wɔn de wiem sen paa. Dabi osebɔ me ba. Maame. Wo bu akwadaa no sɛ wowɔ yere. Me ba kyɛw aane. Wowɔ yere. Aane maame. Ti den nti na wo boa obi a ɛwɔ sɛ ba wo tirim koraa sɛ mmoa no a wode boa no no wo hwehwɛ biribi afiri mu. Hmm sɛn wohwɛ akwadaa wɔ wo size no no sɛbɔ wohwɛ akwadaa yi a menim akɔnɔ koraa a wobɛnya wɔ eh, gifti nyadwa nyadwa mmɔbɔ nsɛ wei de akɔnɔ na ɛwɔ gifti ho anaa wo ana wate bi ayɛ wo ho nti wohu baabiaa wote ne nantam sɛ adeɛ rough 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 rough. Dɛn nti na wo ne no dae? Wowɔ yere, wo yere nso ho. Ɛno deɛ nyɛ w'asɛm. Tie me, tie me. Tie sɛ wokɔ mmara mu a, wo deɛ no, ɔmo ne ɔmo yɛ bi, wɔanyem o. Wo na wakɔ nyem no, ɛna wo so a wanyem no, wowɔ wo yere. Ɛna mebisa wo sɛ anyem bia wo yere no ɔnso, ɔsebɔ, wo yere nso? Wo size foɔ nni kurom hɔ? Sɛ wo yere nso wo a, sɛ wɔ wo size foɔ wɔ hɔ? Monkeys play by sizes. Sɛsɛ deɛ mo abuse no, kwadaa koraa mo akɔfa ɔmo mo awe ɔmo awenga a na wo we kɔ, wo we kɔ. Akoda yi ɔte ahokyerɛm dada. Woasan kɔfa ahokyerɛ compound Woama n'ahokyerɛ no koraa san abɛdɔɔso, na ɛnneɛ mmoa no a wo se wode boa no, ɛne deɛ hene? Me me mm. Ɔsebɔ, maa ne so ɛ. Sɛ wokan ceiling no, na wɔn sɛ ceiling deɛ ɛdɛ. Ɔde watu afa wiem, ɛna wiem ayɛ ɔdɛdɛɛdɛ na zzzz by force landed. Ɛne w'anim guaseɛ yi. Akwadaa yi ti ha yi, ɔyɛ wo size. Ɔsebɔ, wo deɛ yi ano ma me. Wo a wohwɛ a, akwadaa yi ɔyɛ wo size? Me sɛ ɔyɛ wo size? Nti dɛn nti na akɔfa? Dɛn nti? Ma me ma me botae baako a wɔɛba wo tirim sɛ akwadaa a ɔgyina class 6 ɛnyɛ wo size, ne maame nni kuro no so, Ahokyerɛ, one cedi yɛde ma no ɛnso hwee na kɔm de no a woboa no no, asan ba wo tirim sɛ mmoa no a wode boa no no wosan hwehwɛ biribi afiri akwadaa wei hɔ, class six ni akwadaa. Dɛn na ɛba wo tirim? Maame mi na ɛho de ba me tirim. Saa, sɛsi a nso wosan ne ne woeɛ a wonsan nhwɛ wo ba. Mpakyɛw ɛno ɛno deɛ ne nyinaa ne sɛ lockdown mu hɔ no lockdown mu hɔ nti no lockdown no ɛka me hyɛ sakwa nti ɛwɔ hɔ na me phone yɛ dɛ ɛyerae nti nansi a foforɔ de ebie a yɛtumi ɛfo kaa ba no ɛna me ba ɔnana no hɔ ebisa sɛ nka mepɛ list no nɔmba bi a Pakyɛw ah me tie. Me tie o. Na me ba hɔ no na ɔsɛ sɛ ɔma me number bi a mɛtumi de afrɛ Bisi mu hɔ. Ok sisi ano sɛn na wobɛtumi de aba? Eh, maame no so wabɔ ka boro 1000 Ghana cedis. Wabɔ ka ankasa. Eno, ka sɛn na wabɔ? Sɛn na watua mu? Nyinaa wɔntua bi. Mese ka sɛn na wabɔ? Me nsese ma wo. 1000 so a. Ada boro. Ɛbɛbo bom. Wohwɛ. Afe ni. Afe ni ɛbɛboro. Ti sɛn na wogye no na yɛnhu sika a yɛbɛgye sisi afiri ɔsebɔ hɔ. Ɔsebɔ ɔbrɛ 30 million mɛgye. 30 million. Mm. Na wohwɛ ɔsebɔ sɔfo. Ɔsebɔ no wa ɔsebɔ yi a ɔkasa yi sebɔ wei sɛ ya na abɔ werɛ nyina tutue wɔwɔ 30 million. Ɔsebɔ wei sɛne wɔsi kasa koraa kyerɛ sɛ wɔnni sika. Ɔsebɔ wei ah wɔ Na me ka sɛ gyata mpo. Ok me nsa ka mobile phone bi ɛfiri welcome stores adwa nkumafoɔ na ɛkasa hey yɛnyɛ akumakɔnɔfoɔ anti sisi UK bɔga walande ti mesi sapani akuma no no na ɔse sɛdeɛ akora yi kura kasa telephone kura wɔnya bi di a na ofiri bɔga firi UK aba a Wɔde phone aba. Auntie si wɔ kurom. Auntie sisi wɔ kurom. Ne show nso pɛ hwɛ. Adwa so hu ɛyɛ ne ɛkɔ ntafo. Ne show nso pɛ hwɛ. Ah, me bisa abira akɔdɔ sɛ nti aberewa bi ani fie hɔ anaa akɔkora. Auntie si. Ɛɛ Mr. Mwako ne yere. Mm, Italy burger ne yere ɛna ɛde phone yi. Ɛde aba me sɛ ɔmo ntwa phone no na yɛhu sɛ auntie si phone no ɔde brɛ gifty Auntie si wɔ kurom. Asa ato so nti gifty gye ah wo maame bi wɔ welcome shop ɛwɔ adum yɛfrɛ no auntie si yɛkum ano no yɛkum akɔnɔfoɔ no no gye na ɔde afrɛfrɛ ɔsebɔ yɛkum akɔnɔfoɔ no no yɛbrɛ phone ɛne chip Na ade afrɛfrɛ ɔsebɔ. Dabi, wei deɛ ɔmfa mfrɛ ɔsebɔ. Ɔsebɔ bɛsa awi no biem. Ɔbɛ ɔde bɛgye sika. Yɛde bɛgye sika no agu so. Right. Sebɔ, sese sɛn na ɔde ba maame no sɛ ɔgye o. Gyata. Sɔfɛ deɛ mpem aduasa. 3000 Ghana cedis. Wɔsɛ 3000 Ghana cedis. Maame no agyi ga paa. Sebɔ, wote? Maame ba sɛ ntie. Ah, sɛ wote sika no nti sɛ na abɛse no. Oh, maame ba so o de ne sɛ sika a ɔkɛn deɛ na da wɔ ma menya. Wonya sɛ na woto pa no na werɛ fi. Ah, woto pa wobu pa gyengyengyengyen kɔ no na werɛ fi sɛ wobu pa no a na ɛhyɛ goal na wobɛtua. Sebɔ, time a wogye w'ani wɔ akwadaa yi, wobu mu gu akwadaa yi so a woahu ne mmɔbɔ no, na wonim sɛ results no ba a, wontua. Ɔse hmm, ɔse w'ani awu. Me ne wo yere anka ɛnnɛ mede mɛsoa kakaduro hwentia soro wisa. Wo dan a na mede ahyehyɛ w'ani ase. Mɛntrae. Adwo mɛntrae. Mede mɛkɔ hwentia. Na menim sɛ wo se yɛmfa ntua no. N'ani ase. N'ani ase. Wada no o. Woteta no a wada no. Afei ɔno ada wo sɛ aish ase m'ani hyehye me. Ɛhyehye me. Mesɛ ha next time Wobɛbue w'ani akɔfrɛ obi ba akwadaa no so a. Fa ne bɛrima no ho. Ne bɛrima no deɛ sɛ ɔhohoro ɛbɛkɔ na n'ani ase na ɔde bɛfrɛ no sɛ w'ani no hu adeɛ a ɛna ɛbɛfrɛ. Ɔde ne bɛrima no hyɛ fridge mu sɛ anadwo no. Ade na sɛ ne yere tie afotuo yi a ɔsɛ bɔ bɛkyere no. Ah, ɔfa so n'ani ase. Ɔpɛ sɛ ɔyɛ ne saa. Ɛɛ sɛ no waka dɛm wonkɔ bio. Bɛrima sika sɛn na wosɛn de ama yɛ sisi a. Maame pastor sisi a deɛ baabi a mewɔ no a wɔfrɛ me no nti no mɛbɛsrɛ mo sɛ nka medu fie a na nka me ho dwene. Mesi sika sɛn sɛ wonim sika a wowɔ wɔ ɔdan mu. Bosome biara nso wotua saa ka no wie a bosome biara woamma akwadaa no sika nyɛ 200 Ghana cedis bosome biara. 2 million. Maame me me paa no mayɛ m'adwene sɛ akwadaa no nka ayi yɛ mu na nka me afei na mebɛto maame anim me maame sɛ mo sɛ bibi sɛ afei na meyɛ ato me maame anim a me maame ahyɛ me sɛ nka menya abusua na ɔmmoa ne ho na yɛmda ɔmo kurom hɔ na. Okay, ɛne sɔfo sɛ ɔmo da na yɛhia ɔmo wɔ Kumasi. Wo ba nso a, fa sika no ka ho fa bra. Ɔsebɔ Nyame de adom dom yɛn yɛ ɛbrada yɛhwe w'anim wɔ Ɔyerepa FM. Ɛberɛ dɛ ɛbɛ yi mepaakyɛ ɔnyɛ nkoa na abɛba wo bɛɛ ne wo maame mmra wo ɔfa bi wɔ hɔ afa ne ka wo ho wate ɛberɛ dɛ nyame boa ɛbɛbɔ anɔpa nɔnwɔtwe ɛkɔbɔ nɔnkron na wɔ adwuma nso sika nkuta no wo ba nso afɛ sika berɛ a ɛmfa nsapan saa ma ha ahanom yɛmfa nsapan nwura anwummerɛ nso ɔmfa sika na ɔmde bɛdidie no ma wɔ sɛnde ne nɛ ɛnɛ anwummerɛ yi a sɛnde sika ɛkɔkɔ ma akwadaa no yɛhia sika no sɛ akwadaa no nsa bɛka wate. All right. Eh, adwo abrɛ wɔn yi. Ɔmfa mo size. Eh, na wotɔ mpaboa na atɔ size ɛyɛ. Na me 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 uh, gifty. Mesusu de soboɔ no bɔ no. Ɔ abaatan bi asɛ fa ahodie kɛtɛ ɛna wɔn da so. Sɛ ɔbɛtena ase na akwadaa yi ne nkasaeɛ mu no ɛnyɛ ɛɛ Gifty ɛɛ ne stepfather ɔne no teɛ no ɔyɛ nipa paa man ne yɛ sane sɛ wɔ obi deɛ nnuru sɛ nso ɔse mentumi ne no ntena sɛdeɛ ɔsi kasa kyerɛ harsh kyerɛ papa no na baatan a awuraba yi no ɔhu wabɔ n'adwene pɔ sɛ me Minyaa me wo dodo na mate bi ama kɔsoa na nka mpɛ sɛ mbɛn ne wo bɛtena Auntie Adwo agye baako Nnipa bi aka gu nipa bi asom sɛ oh wo na wo a sɔfo koraa agye baako ana guest expert agye baako na wei agye baako ɛna wasa na wasafa ahodie kata na ɔda so wɔn deɛ school fees no ɔntua bi. Ɛɛ yɛka books a ɔntɔ bi. Hwɛ ɔbaatan a deɛ wo ba bɛdie, samina a wo ba de bɛsi nnoɔma, ne nyinaa wo se wɔmfa ho. Ɔho, enti ɔbaatan paa a wote hɔnom a wo se mede ne kɔmaa me nana, me maame, mfie mmiɛnsa woantɔ drɔɔse, woantɔ hwee. Na kyerɛ sɛ nkwadaa nson no a wowo wɔn mu no, nka wohunu sɛ nnoɔma mu ɔden no, wo se Awurade woadom me mmienu, mmiɛnsa. Na mewɔ mmienu, anyɛ ye, manya baako aka ho. Awurade, deɛ ɔde adom me yi, mesrɛ ɔhyira so ma me, na menyɛ adwumaden mfa nhwɛ nkwadaa yi. Barima a mekɔfaa no yi, ɔyɛ barima boafoɔ, me nso mensɔ ne mu, na meyɛ ne sɛso boafoɔ. Woatumi agya akwadaa yi saa ara ma akwadaa yi rekɔ a, yɛma no one cedi. Na wayi bi de atua ɔse studies fee. Owie a na ɔde deɛ aka atɔ aduane adi. 60 pesos na ɔde tua study fee na aka 40 pesos no. Yɛnkaa sɛ akwadaa no nkɔyɛ saa o. Na mmom no deɛ ɛyɛɛ dɛn na ɛyɛɛ saa? Ɛyɛ ɔbaatan suban bɔne a wɔnni anisoadehunu. Anisoadehunu, wonni baako. Na wommɔɔ w'adwene pɔ nso sɛ wo mma ho nsɛm bɛhia wo. Na yɛwɔ nnipa bi wɔ hɔ sɛ me, mentumi ne me mma ntena. Me mma no yɛ nkwadaa bɔne, me mma no nso nkwadaa bɔne, bi nso maa da. Yɛne nnipa bɔ ɔra ne ato nnipa atwene. Enti ɔbaatan, woreyɛ adeɛ a hunu sɛ deɛ mereyɛ yi, me ne me mma no retena. Hwɛ, yɛ a, wokasa sei a, daabi, yɛnkasa nkyerɛ nnipa saa, ɛbɛyɛ sei, wo no pɛ no mu kasa anaa sei, woka sei a, ɔno w'ani to a ɛde tena ase o. Wa, ɔ, kyerɛ sɛ, wadane kyenaman, ɛna ɔrekyenaman na mekɔɔ Ndata nɔ, megyaa me kunu hɔ. Hwɛ, woyɛ ɔbaatan na anni anisoadehunu a, na mmaa no bi wɔ hɔ koraa anka ɔsɛ yɛde wɔn kɔ dɔsu. Yɛte ha yi, mmaa no bebree hia dɔsu. Ɛduru sɛ yɛka Mother's Day no a, mmaa bi wɔ Ghana ha, ɛnsɛ sɛ Mother's Day yɛka bi kyerɛ wɔn. Ɔho, enti yɛnka nokorɛ nkyerɛ baatan no bi a wɔn di nsɛmfunu no, na barima no bi ɔno nso wɔ yere, ɔse me wɔ yere, me yere nso me, ɛnnɛ me ne abranteɛ wei yere a, na ka mɛ dam barima yi na hwɛ a me noa aduane na ɔde bi, ɛsiane sɛ kyerɛ sɛ wo ara no wahu sɛ wo nyɛ papa. Ɔnsɔ no. Deɛ woyɛ ma no biara nni hɔ a ɛsɔ n'ani. Enti ɔkɔfa ɔbaa foforɔ. Hyɛ ɔbaa a wokɔfaa no. Ɛna akwadaa yi asan akɔwo ama nkyekyereda soɔ. Asene adesoa. Ɛsiane sɛ wowɔ ɔbaatan wote hɔ. Wo akwadaa no akɔwo aba no na ɛyɛ ne ya no o. Ɛno na ɔma dua sɛ ɔno ɔde rebɔ no no o. Wowa wo nso. Sɛ wo nso wote hɔ ne hwɛ ɔma. Wobɛnenam na ade nkwadaa no ama maame. Yɛsrɛ baatan no bi, sɛ woanwo a, aban biara mmisa, abusua panyin mmisa wo. Enti wonni anisoadehunu a nkɔwo na tɛm biara na ɔma ama hiahiam. Ɔyɛ kakra bi a nka ɔsɛe ɔsɛ mba gifti na ɛhwɛ me o. Wo ba gifti nhwɛ wo. Asetena papa bɛn, foundation papa bɛn na wo lay maa wo ba no na wo ba no nso bɛhwɛ wo. Mmaa no bebree hia sɛ yɛde wɔn kɔ dɔsu na yɛgyae mmarima no bi. Ɛɛ ne papa no, ne stepfather no, Nyankopɔn nhyira no, ɛwɔ sɛ yɛda no ase na yɛbisa sɛ barima no a Wɔwoo ɛba Gifty no, ɔwɔ hene? Ɛduru sɛ Gifty anya baabi agyina, ka ne maame wɔ yi ara sɔ ne nsa. Wo papa paa ni o, wo sewaa nom ni o. Seesei a Gifty hia books, wɔhia aduane no, ne papa nom paa no wɔn wɔ he? Ne sewaa nom paa no wɔn wɔ he? Yɛnka nokorɛ nkyerɛ nnipa bi na nnipa bi yɛ funu dodo. Right, girls brɛ mo ɛ. Oh, get down, get down. Yɛn nyinaa te fie. Pakyɛ yɛfrɛ me Abigail. Awia yi. Mepakyɛ awia yi deɛ bɔkɔɔ. Mepakyɛw awia yi deɛ bɔkɔɔ na pakyɛw last month mede m'asɛm bi baa hanom sɛ mepakyɛw mekɔ Lebanon mekɔɔ Lebanon no mede sika no sɛndee ɛɛm mɛsoa mo sɛ ɔmo nfa nto hɔ Na ma me. yɛbɛyɛ dɛn ahu sɛ ɔkɔɔ Lebanon ade sika? To bo ase o, wokɔɔ Lebanon nti ebia bosome biara na mede sika ba fie, kyerɛ mu yie na mede sika no sɛndee. Obi a wote wo nya huu sika bi a wode sɛndee. To wo bo ase na ka w'asɛm. Mpakyɛw mepakyɛw mekɔɔ Lebanon nti mekɔɔ Lebanon no bosome biaa na ɛyɛ ɛɛm ten million nti first ɛɛ two months no ɛɛm agent no se ɔbɛgye. Ɛyɛ ne dea, ɛyɛ office sika nti metua maa agent no. Nti ɛfiri hɔ no biara no na bosome biara na matua na mede ama me soa but eh, broni no ka kyerɛɛ me sɛ menyi nipa baako na nipa baako pɛ a me ne no bɛkasa na afei nso nipa baako pɛ a me ne no bɛkasa no ɔno na ɔbɛtumi ayɛ me account no ama me na ɔno na akɔ akɔgye sika no nti afei ɛrekɔ n'anim saa na ɔse ɔntumi nkɔ sɛnde no every month biara na deɛ ɔbɛyɛ ne sɛ every 4 months biara na ɔbɛsɛnde sika no. Nti me megyee so sɛ mepenee so sɛ yoo. Nti every 4 months biara, month no so a me ne me nana kasa. Me ne me nana kasa a, na mede code no, every 4 months mede code no ama no na ɔde ama me soa no, na me soa no akɔ akɔyi sika no. Nti ɛduruu mmerɛ bi eh, 5 months na meka sɛ nana mepaakyɛw sika no fa bi tɔ taxi na nka taxi no nyɛ adwuma ma mo na me memfa mo deɛ mede bɛba no mode asave ama me na meba a mepɛ sɛ mesan kɔ country foforɔ kɔyɛ adwuma. Ɛna me nana ase yoo. Nti ɛduruu ɛduru mmerɛ bi na mefrɛ me nana bisa no sɛ nana sisi a sika no nyinaa moanya sɛn? Ɔse 50 million na yɛanya. Ɛna mese a merekɔ one year 50 million pɛ na moanya de ato hɔ nom. Nti mankasa. Ɛna ɔka sɛ na sɛ wo ba wɔ wo ba wɔ me hɔ nom merehwɛ wo ba no. Ɛna mese yoo. Nti Ɛduruu mmerɛ bi na broni no ka sɛ seesei a me time no reyɛ aso nti no me nsan sign 2 2 years nka ho. Ɛna mese mentumi ntena hɔ nom because ateetee a mewɔ mu no ante na mpakyɛw hwɛ me nsa ho. Dɛn na ɛwɔ wo nsa ho? Black black no. Ɛyɛ de adea? Gloves no a yɛhyɛ de yɛ adwuma no. Nti ɛma me nsa ho nyinaa porɔeɛ. Mmerɛ bi na meyɛ adwuma no a ladder no. Toa so ma me, Abigail toa so. Kafra hmm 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 Kafra kafra Toa so ma me toa so ma me. Ladder no mefiri soro bɛhye hɔ nom nti ɛmaa me nsa buiɛ. Woforo atwedeɛ na wode yɛ dɛn adwuma? Na mede pepa. Wode pepa dan no ho. Mpakyɛw. Hwɛ wote wote Ghana koraa wo dan koraa time a wopɛ na abɛpra mu. Wo nso wotu kwan kɔ Lebanon, Kuwait na kwabrane de atwedeɛ moforo yɛse dan biara motwi ho wode dɛn na ɛtwitwi ho? Wokoto na wode wo Bɛn nsa. bɛn kasa mu no. But wokoto na wode wo nsa. Wofa atwedeɛ na wotwitwi dan ho. Na wotwitwi dan ho nti. Ɛna wofiri atwedeɛ no so hwii tɛm. Na me nsa bɛwɔ hɔnom nti me nsa buiɛ ɛna buroni ba. Pagya nsa no camera no ntɔ so mesa momfa nto ne nsa no so ma me na tɔ so kasa wo nsa no bui pɛn. Paatwɔ han nti buroni no ba na meka kyerɛɛ no na ɔse. Ɛm, ɔhɔnom deɛ, sɛ ɔno n'adwuma mu sɛ ɔyɛ adwuma a, ɔsɛe biribi a, ɔde ne sika na ɛyɛ. Enti me, ɔbɛma me panadol. Enti me yare biara koraa panadol na ɔde ama me. Me nso na meyɛ adwuma saa ma ne maame, ɛna mesan yɛ adwuma ma no. Enti me, me, afei matena, metena hɔnom saa memfe, ɛbɛyɛ kakra na memfe, me, metena hɔ kakra na memfe, ɛyɛ me ya saa nti, ɔka sɛ mentena, mese mentena biom no, ɛna ne bo fuiɛ. Ɛna ɔfrɛɛ agent no sɛ. Erm mese mentena nti afei ɔconvince me saa na ɔse ɔbɛto pay ɔbɛsa ato pay no mu biem ama me nti no ɔbɛsa asɛnde toys de ama eh, me ba na ɔde adi agorɔ nti m'adwene sa sesa na mese mɛsa atena hɔ nom nti na 2 years na mensraa da ɔse ɛhɔ nom nku ni hɔ mma blacks no Nti na mensra. Nti afei ɛyɛ na ɔbisa me sɛ deɛn na mepɛ na mese 2 years ni me me use phone mensra na ɔse oh nku deɛ ɛnyɛ problem na phone deɛ ɔnim sɛ wɔntumi ma me phone na phone na ɛwɔ hɔ no me nso mekɔ every ɔma mefrɛ me nana a 5 minutes pɛ na wayɛ ya wagye ne phone no nti afei deɛ ɛna mese na mepɛ phone na ɔse ae phone deɛ ɔntumi mfa me because sɛ ɔde phone no ma me a mɛfrɛ broni agent na ɔwɔ no nso aka deɛ ɛkɔ biara akyerɛ no nti no na ɔsuro nti afei na menyi nso phone na menyɛ biribiara na ɔse nku deɛ ɔde ma me nti ɔde nku no maa me ɛɛm anɔpa no ɔde maa me Friday anwummerɛ nti me mekɔ dware wɔn nso dware once sɛ me me dware wie a na matwitwi adwareɛ hɔ nyinaa ansa na wɔn asan aba abɛdware. Ntsi afei ɛyɛɛ sɛ na metse nku no ano a mede sɔree na mekaa sɛ menntena hɔ nom biom na obisaa me sɛ adɛn na mese mepɛ sɛ mebisa sɛ sɛ metena hɔ sɛ eh, Mister Martin bɛsa agye eh, 2 months sika no a na ɔfrɛ Mister Martin sɛ ae me me se sɛ metena hɔ nom biom a ɔbɛsa agye sika nti no ɛnyɛ adeɛ a mɛtena ɛna afei de buroni ɔtan me saa nti ne ba ne nya na menim sɛ me time no aso nti ɔyɛ a memfii no ɔyɛ a na memfii nti Wednesday bi wɔ hɔ a mekɔyɛ adwuma ma ɔmaame na ɔbaeɛ ɔse ɛɛm abɔwa ne kunu koraa na ɛbaeɛ nti ada obiara nkɔ adwuma na menim deɛ nti obiara nkɔ adwuma na wɔde me bag na masi ne mu nso wɔde me bag aba ɛde ato ne kunu ka nim sɛ ɛɛ Abi you are going back to Ghana. Nti me yam hye me na na mesu na ɛyɛ me dɛ. Anɔpa no nyinaa na mendware nti ɔmo yii atare brɛɛ me. Atare a ɔmo de brɛɛ me, atare no nsa no yɛ short ɛna ɔmo de brɛɛ me. Nti afei mekɔ tenaa plane no mu. Na awɔ de me saa nti na me yare. Me yareɛ, aduane a ɔmo de maa me biara mantumi anni nti me baa ɛɛ Cairo ɛna me huu Ghanani bi. Ɛɛ Nigerian boys too bi ɛna ɔmo yi ɔmo jacket de maa me na me hyɛɛyɛ. Nti ɔmo de ɔmo jacket maa me a me hyɛɛyɛ no ɛna me de bɛduru Ghana. Nti me bɛduru Ghana me pɛ ataare ahyɛ. Me hwɛ a yɛyi me nneɛma a ɛwɔ ɛyi no mu nyinaa. Na 2 days na me ndwareeɛ. 2 days na me ndwareeɛ nti me baa fie no me nana huu me. Me baa fie a me nana huu me, agent ne nua baa na ɛgyee me nneɛma no. Nti ɛno koraa me bɛduru bɛyɛ anwummerɛ 9:30. Nti agent no n'ayi no huu me, ne nua no huu me na ɔde me kɔɔ fie sɛ ha sei na wo nana atu de aba. Nti sɛ me mekɔɔ, me nana ka kyerɛɛ me sɛ wɔn retu wɔn nti no, sika no a wɔde kɔ han dan no, obiara nni me nana akyi. Ɔno a ɔfrɛ wɔn a na wɔn a ɔse kɔpɛ dan no nti 25 million na wɔde kɔpɛɛ dan. Sɛbi meduru fie hɔnom no, efie hɔ no afu. Wosan nso tiatia anwea mu na ɛkɔ dan mu. Na sɛbi toilet so nyinaa yɛ basaa. Ɛna mese nana nti ɛyi sika 25 million na wote wode bɛhan saa dan wei. Ɛsan sɛ ɛyɛ me sika nti obiara nni w'akyi. Wokaeɛ a na wɔyii sika no de maa wo. Nti mankasa. Ɛyɛ a mebisa ɛɛ me soa baeɛ na ɔse wo nana aka sika no a deɛ aka no akyerɛ wo na ɔse daabi ɔse aka ɛyi 36 million. 36 million wɔ ɛɛ w'account mu. Kyerɛ sɛ afei deɛ na na me ho ayɛ no, me tiri nwi no afu na ayɛ kɔɔ nti mempɛ sɛ nipa koraa bɛhu me. Na agent agent ne nua baa frɛ sister bi sɛ ɔmmɛbɔ me ti ma me na ɔmaa bɛbɔ ne ti maa me na ɔkɔ tɔɔ aduro ɔmaa me yi me sika sɛ menkɔtɔ mogya aduro na menom. Nti still koraa na me mekɔɔ ɔmo wɔɔ me paneɛ bi nti no Ɛmaa me yɛɛ weak. Da biara meyɛ adwuma a na mayɛ mmerɛ. Meyɛ adwuma a Hena na ɔmɔɔ mayɛ. saa paneɛ no? Mepatwo mennim deɛ Hefoɔ nti na a. wɔɔ saa paneɛ no? Lebanese foɔ no. Ɔmo nti ɔmo wowɔɔ me mpaneɛ. Nti me ɛwɔ hɔ nom a meyɛ adwuma a na memfe. Ɛwɔ hɔ a meyɛ adwuma a na memfe. Nso the way a me nso mepɛ adwuma nti no, de mebae na ɛda ɛdan mu hɔ titi ɛda no ara meyii nneɛma na ɛwɔ Nneɛma fi no nyinaa firi hɔ nom kɔto gu. Me ba mentumi nnye m'ahome because bɛyɛ dɛ na efie hɔ no ne ɛdɛm hɔ no si teɛ no nti no na mempɛ no saa. Me bɛyɛ TV even koraa TV ɔmo antɔ TV battery battery koraa yɛde tɔ yɛde gu ayi wɔ yɛde gu radio mu koraa no koraa ɔmo antɔ bi ɔmo antɔ biribiara nti ɔmo sɛ aka 36 million pɛ ɛna ɛwɔ bank nti me me sika a me mede ba mede firi Sɛ me man broni no ɛnfa ama ɔse ontumi nsɛnde bio me ba menfa m'adeɛ mmrɛ nti me duruu Cairo no na envelope no a wɔde hyɛɛ mu no sɛbi na merekɔ agyanan so nti sɛ mede ato dustbin no mu nti mede too dustbin no mu no meda hɔ a na wɔn ɛɛ Lebanese ɛɛ Egyptian ne se wɔn ate sɛ obi sika ayera nti no menkɔbisa wɔn kɔm sɛ Nigeria sika ɛna Ghana ni boy bi hu me na ɔse ɛna ɔkɔ akɔgya no makɔhwehwɛ nti Ɛna broni no se boy no nyina hɔ na me menkɔ. Nti me mekɔɛ a dustbin so na ɔmo abɛfa ne nyinaa na aka baako pɛ. Oh sister no nso bɛfa. Nti me nso mekɔɛ na mebue so na mede me nsa tum, mede me nsa tum sɛ envelope no dɛm. Ɛna meyii m'adeɛ. Nti meyii m'adeɛ na mebɛka kyerɛɛ ɛyi, mebɛka kyerɛɛ m'adamfo no, ɛɛm Nigeriani. Ɛna Nigeriani no sɛ adwuma akɔyɛ a wabrɛ no, wobrɛ wo nti na Nyankopɔn ama wahu sika no. Nti me dɛ me bae na me sɛ me sika no me me yɛ m'adwene sɛ nka me de me gyae akyiri deɛ nti sɛ me bae a me hu sɛ aka 36 million no nti me me so amfa biribiara ama me sɛ ɔde wɔ so ayɛ savings and loan but me bae wɔ wɔamfa receipt biara ne biribiara amfa ama me me nso me me nso mammusa no me gyimi a me gyimi a nso me nso mammusa no biribiara ɛfa ho. Nti sɛ me me sika no ɛkaeɛ no a ɛna ɔyie ɔse wei boa wo na wama wei nti ɔmaa me me soa ɛɛm baako a ɔwɔ afigya ase ɔmaa no ɛɛm 100 cedis ɛna ɔma baako nso ɔwɔ Kyerɛ sɛ wakyekyɛ sika no. Mepakyɛw ae baako nso ɔwɔ akora 100 cedis nti ɛna ɛɛ me ankasa me nana na me ne no te ne kunu ɔboaa me ɔde me kɔɔ school nti ɔno me deɛ me ara na me maa no 100 cedis no. Ntsi afei yia ne ka 45 na medze kɔtɔɔ bos medze kɔtoo bosomtwe. Mekɔ nso me nana meka kyerɛ no sɛ sika no a mede sɛ no ɔmfa bi nkɔtɔ bidie, ɔmfa bi ntɔn bidie na ɔtɔn bidie. Mebae bidie no ɔnni bidie wɔ hɔnom, ɔsan nso de ka. Ɛno nso me ara na 7 million na meyi de maa no, ɔno koraa me soa na ɛde maa no na ɔde kɔtua still na ɔntua bidie no ka no nwieɛ. Nti akyire na mesan maa no 5 million saa ka ho sɛ ɔmfa ntua because yɛ a sɛ obi ɔmo bɛdan ne car na me nso me ho tee me ho teetee mu metumi a na me werɛ aho saa. Na me nana mepɛ n'asɛm, me nana deɛ mepɛ n'asɛm pa because. Nti Abigail wo deɛ yɛ bere no nti ɛ wotuu kwan afe sɛn na na wohwehwɛ sɛ womfiri Lebanon mmɛduru Ghana na nka woanya wɔ w'account mu? Na mepɛ sɛ nka wo deɛ ɔmo nye ɔmo. Bosome biara de sɛn? Mepakyɛw hand ɛɛ 10 million. Nti sɔfo yɛnhwɛ 12 10 10 120 million anaa mboa? Eh, 12,000. Ɛna so ba aka sɛn? Aka 35. Taxi na ɔmo tɔɔ. Mepa kyɛw daabi. Yantɔ taxi. So sika no aka 36 million. Ama ɔmo maa mi 30 aka 6 million no koraa ɔmo soa hɔ nom. Nti 3,000 na ɔmo de ama wo out of 12. Na so hwɛ a wakɔ brɛ. Nti na mmerɛ still da meda so brɛ baabi a mete koraa, Rapture House, menim da. Rapture House ne deɛ menim da. Ohim brɛ. Kyɛ sɛ onim da. Oh my. Ɛba abɛtu yɛn. Rapture. Oh, sɔfo, ɛnyɛ ha nka mente sɛ ɛwɔ Rapture House o. Ohim brɛ, wonim da rapture bɛsi a wobɛkɔ. Da rapture bɛsi a ɛsɛ odwane firi fie hɔ. Awerɛho, mesɛ momfa ne nana no nto so. Nti ɛsɛ yɛ wo gye 7,000. Mepa atwɛn, me nanka mede bi akɔ han. Mepɛ sɛ me maame so fi sɛ me ba me me ayi me nana me maame mɛhwehwɛ me da kɔ 20 years ni. Me maame mɛhwehwɛ me da. Oh. Yɛbɛbɛn no so. Hello? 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 Aberewa wo gyina so o. Hello? Twitwitwitwi nyinaa mete. Hello? Right. Sɔfo awerɛho. Awerɛho. Da bia yɛbɔ kɔkɔ Lebanon, Kuwait, ebinom yɛbie mo anum de adeɛ Saudi yi. Arabia. Yɛ yɛ Arab countries yɛbɔ kɔkɔ so da bia mo bɛkɔ. Ɔbaa pa ɛnokwa Sɛ sɛ waforo atwedeɛ ɔba bɛsi atwitwi da ho na atwedeɛ ne ba fam aa ɔpɔ ne nsa abu. Ɔbaeɛ a sweat ne mfifire nso sika a. Ne berɛ so adeɛ nyina wakɔ Papa brɛ to bɔ agu yɛ kwa. bɔ obi ma no. Nka bɔ am am sɛ bɔntensoni na wɔde bɛsii no so ɛna ɛbaa sɛ anka yɛbɛka sɛ ɔyɛ bɔntensoni ntira adeɛ na wanhwɛ ne busuani amfa ama no. Busuani Ɛnso bɛn? hwɛ o, efie mpo nie. Na woyɛ me sɛ Efie yei mpo nie o, o, ao, efie mpo ni. Ɛnokwasɛm ni, ababaawa yi abusua no, wɔn a wɔn ka akyire no ne no anni no yie koraa o. Wɔn ne no anni no yie koraa, ɔbaa pa. Na ɔbaa basia, maame yi nso koraa, hwɛ sɛ ɔkɔeɛ, hwɛ ani ɛ anitan sese ɛwowɔ ne mpaneɛ. Ɛ saa mpaneɛ a wɔde wɔɔ no, obi nnim akyire koraa nsunsuansoɔ. Wɔɔ koraa mo adane gyimigyimi. Ɛyɛ ɔbaa pa, yɛ obi nnim akyire nsunsuansoɔ. Maame yi baa, ɛwɔ sɛ, Ɔbɛbubu koraa agu wotumi hɔ. sɛ wɔwɔ no aduro sɛ deɛ yɛn asɛbe kɛseɛ koraa wɔnya bi ɛwɔ ne ho. Adɛn nti ɛbaa ne sɛn? Ɔho na na sɛ wɔno wakɔtena obi maa so ama ɛhɔ nom a sɛbe wɔn ka saa nko ɔno deɛ nko yɛdi ne nyɛ sɛ ya. Hwɛ sɛ yɛsi yɛ nku kura yɛni nku ma blacks. Wonsra wo nunu na hwɛ deɛ ne tiri ho ayɛ. Woyɛ nipa tuntum a ɛnsɛ sɛ wosra wɔ hɔ. Sɔfo hwɛ ne tiri ho. Ah ɔba pa ɛya ɛya ababaawa yi wotumi sɛ nye sɛ na nka ɔte o ɛnso hwɛ wɔhia nti wakɔ akɔdi akɔdi nsuam wɔ bi maa so ɔbɛdu ɔno ara ne kurom nso so ahwɛ ɛkwan yɛde nafa so ah wɔno ara n'abusua mpo ah. Aberewa good afternoon. Afternoon. Auntie Akua mpom te sɛn? Nyame adom ayɛ no. Wo nana Abigail wɔ ha o, na ɔsɛ ɔtuu kwan no bosome biara na ɔde sika apem, thousand, de ba, afe ka ɛwɔ sɛ ɔnya ɛɛm 120 million, 12,000 Ghana cedis, ɔbaeɛ a mo se aka 36 million, dɛn ntia? Mepakyɛw, me deɛ me sika no, mennim mu, ɔno ara na bosome nso a na ɔde aba. Na me ba baako, ɔna na ɛwɔ no ho, na ɔde akɔto bank. Na ɔyɛɛ saa na ɔyɛɛ sɛ menkɔyi ne sika ɛma no. Aberewa sɛn na na ɔde ba a wonni mu? Sɛn? Wo deɛ wonni sika no mu, sɛn na na ɛbɛka wo nsa a mode kɔto bank? Na adɛn nti na wɔmfrɛ ayi? Aberewa ntie nea obi reka kyerɛ wo akyire o, woahyɛ aseɛ rekasa kamakama. Mebisa wo sɛ sɛn na na Abigail. Mese ne sika no na ɛmɛsi ne so wɔ ha wɔ hɔ nti ɔmfrɛ sika Abigail no mfrɛ Fia na ɔno ɔnkyerɛkyerɛ mu nkyerɛ wɔn mo na me deɛ ɛnyɛ ne sika na ɛmɛsi ne so. Na na sika bi ba wo nkyɛn deɛ? Mese sika no mɛsi ne so. Na ɛkɔsi afia no so. Na mpɛ sɛ. Na mɛsi ne ba baako so. Na afia bɔ wo amaneɛ sɛ ebia Abigail de sika sɛ yaba. Wose? Mese, na afia no ɔka kyerɛ wo sɛ Abigail wɔde sika sɛe aba? Oh, na ɔka kyerɛ me sɛ Abigail ɔde sika sɛn aba. Ne sika no yɛ sɛn? Na me mennim sika no mu nti no, mentumi nhu sika dodoɔ a na ɔde ba. Na me ba no ɛna na ɔyɛ. Madam, hello. Pakyɛ hwan na me ne no kasa yi? Mepaakyɛw o, Abigail no. Mepawkyɛw hwan na me ne no rekasa yi? Ɛyɛ sister Joe na ne kasa mepaakyɛw me maame ne aunty Agyidi. Mpakyɛw asɛm no wonim mu? Adɛn na aberewa kasa no wagye fa ma me na wotoa nkɔmmɔ yi so yi? Na tie tie maame no wonhuu no woahu no anka wobɛhu ne situation a ɔwɔ mu ɔho wɔno nso koraa wɔsɔre a ɛbɛsisi nansa nnɛ nyinaa bɛ nyinaa wɔyare ɔ mo nso meka meka kyerɛ bra no sɛ wɔyare. Josephine, Josephine, Josephine. Sister. Wo ba ne akwadaa yi a ɔte ha yi. Aye. Na wate sɛ ɔsɛ otuu kwan bae ne sika no yɛayɛ ne basaa wate. Madam wei. Mebisa wo asɛm ketewa bi mese wate. Mepatɔ ne sika obi ayɛ ne basaa. Na ɔbaeɛ me me sista de ne sika maa no. Sika no yɛ sɛn? Na ɔno no na ne sika no ɔse ɛyɛ sɛn? Ɔse ɛyɛ 120 million 12,000. Ɔse 120 million ɛna ɔbaeɛ ɔse ɔmaa no sɛn? 30 million. Abigail se ɔbaeɛ sɛ ɔmaa no 30 million. Abigail ɛne wo maame no nkasa. Soa me pakyɛ ae ɔmaa me 30 million bus aka 6 million koraa wɔ sister afia hɔ nom busa sister afia. Na aka 6 million wo wo to ayi wo to ba yɛ fia 30 million na ɔde maa wo. 30 million na ɔde maa me. Madam wei wo wo paa kɔ afia hɔ ante wo sika biaa nni ne hɔ me ma ante koraa this time ɔyare ɔnni ahoɔden ɛna wo wo sika wɔ afia hɔ a kɔkɔ gye wai a wode no akɔ tra radio wo ba yɛ afia ne wamma amfa wo sika amma me ankɔbusabusa Me pa kyɛw nneɛma wo boa nso a wo boa ɛnde mia sika a mede baayɛ mia me sika a mede baayɛ na mo sa kyekyɛɛyɛ mia me sika a mede baayɛ ɛna mo sa kyekyɛɛyɛ wo boa ne ne nyinaa wo de me ka wo de me ka ɛne ne ne nyinaa wo de me ka ma ma wo sika ma bɔ bosea afei wo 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 mpɛ sɛ wobɛtua sika no wo de ma me a wo ma me 90 cedis pɛ 90 cedis na me me gye m'adeɛ a wo ma me 90 wo ma me 90 cedis pɛ. 90 cedis na ade maa me. Ɛnɛ ne nɛ nyinaa wode me ka. Mede wo ka sɛn? Me wode me ka 30 cedis koraa ɛboro saa ɛboro saa. Woakɔdi wo sika mena saa. Me makɔdi me sika menkɔdi me sika o. Ɔsɔre menkɔdi me sika me wo ne wo ankasa wonim how a mesi pɛ mesi pɛ adwuma me me ne Lebanese foɔ yɛ adwuma me sɔre tuu me sɔre busa na na me sɔre tuu. Na ma makɔ Na yɛ wo na me san so kɔ sukuu na me san so kɔ sukuu ɔba ɔba adwoa ɔba adwoa nka obi de saa bɛdi no ɔba ma adwoa nka obi sɛ bɛdi no ɔba adwoa sɛ na obi de bɛdi sɛ ɔde ɔba kɔ sukuu meka sɛ adwoa ɛne nkɔ leba na ɔse a papa ma ɔnkɔ me dɛ ɛsɛ sɛ me mini wɔ ɛyɛ akosi amoako wanhwɛ me wanhwɛ me so me baayɛ me maa ne sika Me ɔsɛ ɔbɛn na ɔwɔ ne ba no me so bɛn na nsa akɔsɛ ɔkɔ akɔsɛ akɔsɛ ɔkɔ akɔsɛ wɔ ɛyi kuru de ne ba bɛkɔ ɛyi kuru de ne bɛkɔ aburokyire nti no sɛ waba bɛka ma asɛm deɛ a woma okuru no nfa ne nkɔ. Krataa a wode sika no baeɛ nyinaa wɔ hɔ. Mepakyɛw broni no gyeeɛ. Mepɛ adanseɛ sɛ. Asɛm a meka ɛna nti na wɔn ɛna wɔn fa wɔn mma a na wɔn nkyerɛ nyɛ nyinaa. Mesrɛ wo, Auntie Afia, baabi a wɔ bia Adeɛ me yɛhia maame wo. maame mpɛ mo ato me ato me wato me ato me saa na ɛbɛba. Yɛbɛhia wo, Eno, mesrɛ wo, ɛnkasa ma ma. Saa. Ɛduru one year nsese na ɛwɔ sɛ ɔtua a, yɛbɛhunu nea ɛbɛyɛ no. Baabi a akwadaa wei akɔ ne nam ne nsa abu na. Yɛahyehyɛ m'asom saa me 11 nyinaa na meda so yɛ adwuma 11 nyinaa na meda so yɛ adwuma. Mama wo sika sɛ mama maabena maabena ntare nyinaa tete maabena sɛbi maabena nneɛma nyinaa yɛ basaa ne nyinaa na mede sika sa akɔtotɔ de maa no maabena maabena ba wo nkyɛn wo sɛ wontumi nhwɛ maabena mmɛfa maadeɛ mebɛfaa maadeɛ mo sɛ mentumi nsan de ni bɛfaa maadeɛ. Menyaa no menyaa no me metu yɛse yɛtu ɛna mese momfa sika mmra ne ɛmfa han na mo se an ɛdɛ na me mekɔ akɔfa ne deɛ ne boɔ ɛden ne boɔ ɛden mo sesa ne na de abrɛ na nso bɔne bɛn na mayɛ. Sɛ na menyɛ adwuma, na misa. Wɔn deɛ wontumi nkasa nkyerɛ wɔn, wɔn adwuma na wɔyɛ. Mommɛgye nsa ma me. 0322 494 771 0322 494 771 Hello. Ah, Antena. Kyɛ wo din. John boy ni. Me de wadu kuna. John yɛn kɔ. Antena me werɛ aho. Me werɛ aho pa. Ti me nua bɛyi kasa a ɔkasa. Na ne so waa paa ni mpɔn mu a ɔbae wɔma 100 cedi. Wasan ma 100 cedi watua mu 90 cedi aka 10 cedi fa n'adeɛ ma no. Adeɛ no nguaseɛ no Antena. Obi akɔ sɛbi nku a yɛde sra kɔ ɔse yɛ nku nyɛ mma blacks awerɛhosɛm bɛn no na waba ne sika 120 million a ababaawa yi baa yie nka ɔde bɛbɔ ne ho bra de ahwɛ ne ba no a abusuafoɔ bi kura tirim ɔden atena ɛdeɛn ni ɔna nkɔ hyia nipa bi a ne tirim ɔden a na wabɔ wo dua na wagya sika no akyɛ wo afei wobɛ woda hɔ nom a na wɔn mma nyinaa na wɔn wu ɔn ɛyɛ awerɛhosɛm ɛdeɛn no no ana deɛ ɛdi kan baatan na mo ne ne kasaeɛ no wɔyɛ baatan bɔne paa. Baatan bɔne, yɛfrɛ no sɛn mpo ansa Bɔ ne din kyerɛ me ɛ. Si fam ma me 0322494771 hello. Antina. Pakyɛ wo din. Engineer. Me werɛ ahow because saa kwan no makɔ bi da. Mensu a. Me werɛ ho papa. Akwadaa no ɔmo fa ne sika ma no ate. Na kwan wei sɛ wokɔ obi da ne yɛka mu asɛm aho. Mete ha mete mpa akyi mensu. Me baeɛ metumi tena ase just 30 minutes metena metena ase pɛ ɛbisa sɛ mekyia m'akyi. Asɛm a ɔka no, nokorɛ na ɛwɔ mu o. Nnipa brɛ a wɔbrɛ wɔ saa kwan wei no, ɔho, nti sɛ wonya sika kakra na abusua no yɛ saa a, sesa, ɛyɛ aniberesɛm paa. Nti wɔn mfa akwadaa no sika ma no. Okay, meda ase. 0322494771 Hello. Pacho din. Nigeria. Ɛnka wo so oo, yɛnkɔ. President the champion producer Papa Omega me sɔfo panin sɛ ɔmo ntena akɛteɛ wate sɔfo Joe bɛn ayɔ nkyɛ na yɛbɛsrɛ maame na laa no mo mfa nyi asoma yɛn oh laa na maame na nyame yɛ adom efiada me ne John Boy ne Gabi Kumasi agya bɛba studio yɛ bɛba abɛfa akɔ ne yɛde phone so nyinaa ama mo mo nso mo mfa bi ma mo hwɛ masa wo wo dwumadie no asɛ Aljazeera Na nkyɛ mbrɛ saa oh emu ɔden nti mesrɛ. Abusua sɛ nyina yɛahwɛ video no yɛhu deɛ nti a akora yi ɔne obi kunu ayɛ dɛ akɔ akɔ nyem hwɛ maame a waa wawo wo ba aba wiase wotumi de praeɛ bo na praeɛ yɛde bu nipa mebisa wo praeɛ yɛde bu nipa anaa yɛmfa praeɛ mbu nipa nti dɛn nti a wotumi de praeɛ ɛbo wankasa woyɛ mo ba All because of sɛ wanyem. Na sɛ ɛyɛ ɛnyɛ ahokyerɛ a, anka akora bɛkɔ akɔnyem anaa? Anka ɔnkɔ nkɔnyem. Nti deɛ nti na ɔne obi kunu akɔ akɔnyem? Na wo woteete no woyɛ no ayaka ae ayakayakadeɛ sei. Na wo barima nso a wonim sɛ wowɔ yere, nti wo yere adeɛ no ɛnso wo anaa? Wonim sɛ wowɔ yere, wo ne akora wei sukɔnoma wei, awenga a, wo ne akɔ akɔnyem ama ɛno nso a wonhwɛ akora no. Hwɛ yi sɛ wasɛe akora yi life ae wasɛe ne life ɛne maame a sister yi a ɔno nso wakɔ outside akɔ sam n'anim fifiri abraa ɛde ne sika de abrɛ ne nana mo sɛ ɔmo mfa nsie ma no no hwɛ ɛkwan a ɔmo nso ɔmo de n'afa so hwɛ awerɛhoɔ a sister yi kɔkɔdi wɔ aburokyire hɔ na hwɛ emu ateeteeɛ emu ɔhaw Na sɛ wasam n'anim fefɛ na ɔde sika abrɛ abusuafoɔ, monhwɛ deɛ abusua no de ayɛ no. Enti deɛ abusua yi nso wɔyɛeɛ, ɛyɛ fɛ anaa? Adɛn nti na obi ayɛ akɔsam n'anim fefrɛ ara na ɔde sika abrɛ no na mo nso moayɛ no seyie? Deɛ abusua no yɛeɛ no deɛ, ɛntwa yie koraa, na mommyɛ nka. Ɛntwa yie. Ɛntwa yie koraa, wɔanyɛ ade. Na ɔbae nso a, ne mma nneɛma nyinaa tete. Biribiara yɛ basaa. Ɔbaa nso amma obi atirimuɔden. Wo na nɛ ɔma wo sika sɛ fa tɔn bidie. Ne wo pa ne papa mpo wanhwɛ mpo ɔmaa no sika. Na hwɛ deɛ mode ayɛ no a, ɛyɛ? Ɛnyɛ koraa. Nti mom yɛnhwɛ yɛn ho yie. Momma yɛmfa wei ntu yɛn ho fo adɔfoɔ. Mom yɛmfa ntu yɛn ho fo paa. Na sɛ ɛnnɛ yi wo ne obi wɔ hɔ nso a, ɔ woyɛ obi papa ɛwɔ sɛ wodwen ho tutu anaasɛ sɛ wopɛ sɛ wonyɛ adeɛ bi a, dwen ho mmienu mmienu ansa na woatu anammɔn. Ɛnyɛ saa wo ɛde ɔhaw anaasɛ Ɛde wo bɛkɔ akɔto nsɔhwɛ bi mu. Meda mo ase. Mesrɛ mo sɛ mo bɛ subscribe na mo like na mo ahyɛ. Ɛyɛ Ghana ɛyɛ emergency Ghana move ɛyɛ ɛyɛ emergency Ghana TV so. Ae subscribe na ɛhyɛ ma sɛ bɛyɛ adan dan nyinaa menya ahoɔden na mede abrɛ mo. Meda mo ase. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Corplan to tackle this problem. So Corplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.